akwadaa ne twera wotwere so de siesie ne ho hwie baby si ni road enru ho no na bibia afa ede amano Ghana ha de baby atonton ngoma bookshop biada perfect ngoma ohudonti ato apete ya homa ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 Youth Opportunity and Transformation in Africa Yota wabase dia na nimse waba Yaw Asante wade mebunu fantitiyem we ahwe acha na wotwe ne bensia wo wi a wanya onsano djuma hospitality industry no baby betumi akwa adwuma ewo ho registration no be end memory day ya 31st January enti wonya wodi afreyen ewo 0501499424 0501499424 anomnia ne vital milk pebi ma abofra ne no na pomuden ho nsam ntumpon emfinhya duonu ne achi na mpanifo so mo mu ayente won ho asem bia anomnia we na abetumi akwayare sabia ama pomuden adwuma efo mu mpanifo aka kiro se onu mu no na no no bia bo ama yaresa eye ntem vital milk choco ewo ho no mo vital milk banana strawberry wo ho soya milk drink ne nyina bi na mpanifo se we no caffeine sem bia ne mu enti eboa pa mpanini nkwada nyina enuanunu ahodo ahyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 protein kakra ni nyina enuanunu ahodo a ahya anum nenu ma eboa ma neoma nyina akoso yie enti osre se obi ampa binom na neoma ankoso mfa ma no obi oho a woseminidi wa abonten enti obeba krom abeye bibi oni ndon hore dodo obedi wo krom nyina aduane nkana no koba se obedu fie nu aye mmerese ya vitamin kanom ne beboa fa ho to so ebra won pese obedidi wa abonten no no apebia nonom na aboa ama neoma nyina akoso yie enti supermarket ahodo restaurant ahodo wona woye bodwa nyina no ane afa gu ho aye ton fi se nei apomuden ya ade aye nton no store ejina duan papa obedi ni anom ne papa obenom ama akoni padua ni mu kala na do so fa ho nto so na moa vitamin kanom ne na ani agya tumu enuma dauma anebo asosene na ensama hodo ne yakenkan de ma mo samufuo ofa John entry boss yakon labo asonfonum ne yemienu midin mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi Afrika siano emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne santi yatena si ensama hodo abegu aproso ene ye ba bekenkan ede amamo ye tufa ne akwa hyekase no ase ewo Otec junction ne ye ba Asante mantema ene ye ho no tech investi ne wo ho nti Tech junction a ene ye defra ho abra ho sem afi ho eba ene se love ya kwanhia bi esi emasabre ya ye kasei conductors no a kanse ne begina ho a won begina ho kire wom se wom nyegwe no ewiase baako afa ho afrimu a asem na kwakwa ye arahosam papa na yakwa hmaso na ye ne yamane boni kwame agene boaten professor kokoto akodi enkomo na ne esi ewo Tech junction wode emu amane asom prophet menka ma he na juso nya dwadwa ma ne esi boemu e ajo di enso menwa I'm paying conscience scenario on say Tech junction ho stations are amuloduko asufo binim ko sufo line me ahodo na mpin se car no free me ahodo no e be station ho no mo a mate for no free care no ma ko tshira o na best no ma ko license so de ya e person belodi na o chefe car we no free maku ababedu na mate ni no o si no kwa akondodi ana akotwe number said do so a ododi o si ye no anaka so so afeli break ya eba ana be ball no shi hono ha ka no e faare so eba to cheso de da shi e so na ka so so frechiri esa be faare so ka ni ensa ana ba ta ka bo mu a e fa mate so e ka to chese abrantie no wo film na o chere ba ta ha so mo tamere ne call check aya sabia hono mu a Korea sie Topia Antwata Ludiaba mo, Abranche le Frank Malicintemo. Na one day who be do a new coach, we see on it, sometimes we are family. You know what in Como? Na a chemua or Modimaye, any. I mean, I'm a Chamiloto. Answer brother in a Malco car. A gem so of very break it's never a colony see young. And no young and so Baba said to Marco number. And I can't funny break it. Afuka na esiwono ana efeli bega bokla na shefo takwa na say wo muni atofom ana say afuka no
anu so fairly break na chire time e fa ni tiri so te fa ni tiri so prensa na odi wuye akoro no wato yemu wanya hospital na mso wuye because na moja na gugu go e de na te kura gugu so ye te ya te wa ni nyina te tie mo rada kura na wu tina de ni ya de mini ba odi mate oye aduma wa Sofia odi mate wa ka ni kura si wo oye mate ni we ya tafoka de kuma kola so ya tafoka na ka no odi mu mate na fairly break na no so ya Sofia ka kwa ni nko sa akwa ni si fom ayi macro ka ni Sofia ka ni 7903 no osi omu free Sofia na ba nto mo duta ko be tire na mo tire number wa ha ti de be du nto si ye no na ka na fairly ti di fa bo ni hye ho to ya na anye so o be page ni mu asore na tafo ka no enso fairly break na bom na ka hye ntina ka we lodu tafo to mo titi mu ka na to an omu sisi ti graba ni ko no ti no si be dina cha loto ti bi ni di nkoma na ehun se afane da ha na ta de hye ni eburu edi tamba bo no ye se wo sole na tafo ka no so ye de time no emu no fa no so na yam ti so na fa na moja ba abusia ara hosam a ene asi e wo Otec junction na atese man bofo kwame agene boaten akopie mu wo ha wodi emu amane abasumyin ara hosam ya bi na wenu de obi amfiri mu nanso dodo na ana wo manu aduane atu aguo dodo na nenya baabi mpo na wode wo mti ato ye kwa asokwa kropon no mu na ho na tonsu bokuro ewo aba beto dwa se eja kasie bi atobia ye bi nam so ama de hye dodo na wo magyapade ahodo ahwere wo mo na nkomodie mu mame baako anti ama ne efre no o se wanfa hwe wonam kura ne efre no se ne esie ne enti won futum rika tenten na omre fie okoduru ye na kyese ba bi otene de ehɔ no mu nyina ahe ya wanya hwe sese ne owa ne atade hye na wodi pie na ekoba ni seye no ayawreho kese pa anti eka ho bi ena Otec 1029Fm ye ne atorenche moboafo empanimfo edi djuma waso kwakropon ni mu akasa na panimpa woda wo ma no Isaac Ramani wa chechre nsemu achre Isaka Ramani wa chechre nsemu achre yo mada sese de kwanya so mo ba mo na sa for help the way aba magana tun ayo no pre ye betu ya ne die no ma se pa ha ya ma cheta mo ton no ma e ja na mo ton no ma wa te wo ha se stores no pra wo na sa stores na wa ha market stores ni na ya ba ko 40 bia se se no no ma odija na yes kekitua beni faka na se bi ko gele bi ye se no ni na dija wa ha se na stores mi sa so wa ni ha sa stores ni na yes Otec 3 stores and a woman is no so. I 17 over. Women so 17. The son come. Your young penny for my son. But her no man so I had it in easy. I feel I be yet and farming some who say, yeah, the very investigation of whom Muditis ne ye. You go through your day, a 200 more. Then her point of a fast one, Janaya, a fast by. Tina, your young with Joe Mochi said, Dine Blue. O my and said, Dino. No moon aduano were inside, Muhuya and 100 Johnny P. by. But I feel you see your home investigation near the equation. And I said, yeah, normal, yeah, I had a say ye, papa. So none more you did 3 or 4 argument. I'm not do a none more staff from Mrs. Center see her yano. Or more, no, 5:30 no more, I say. I bear education actually, point of a fast one, OPA, Dumu TV. 2 clocks in Agu, what's about them over to know what I know was so much at the church, and now another do a ya. And as I do, and yet a hankwa, the whole Asoka coincidence, we chair your home, but dear, to all her platform or so who said that most staff, yeah, Jima, all right, actually, I have a fast one. You will see after I come now, the area to be born behind and the form. And ya ye, atorenche mu aboafo ne fa ewo asokwa kropon mu panyina woda wo ma no Isaka Ramani na yakwa kopie mu ewa Asante mantem ha posa so ye no sabre ya yekasa no ada friendsem trofo enhia mu Asante Regional Police Commander DCOP Osei Akoto Alta
wono ena eni nsantwofo edi nkomo no de ato dwase abosifo aka won mo akwache nipa nan bia yetusu se robbery case bi ekoso wo kunsu ne mfafra mu sankrofo yi amienu bi ka ho a wom de omadwane a yehwehwe on mache womo enedi mu ententemai pa wabra yekoche womo no ene mobile phones ahodo be enum pop action gun ni be mienu ene atwa bobade bebre afi woni akra na wa be report case ni ankasa ni mobile phone krampo no ne ka de yache ehu a enya asem keto akra ye wie ye ne sika wom saka ye 54000 Ghana cedis enkrofo esusu so kopie bokunsu ne mfafra mu a ene mining site ahodo ne yebokro no ene agisa ye hu sa ha gold wa ha na yebokro no wi ankrofo phone ni gold ni yade a ena posifo atotomu a asabre ya yekasai yachi enipa enana beka ya December ne da entoso enson ena posifo kyese womo enya ntie se enkrofo bia kwa ya robbery ewi ase gold de won ma fa bi afa phones ene eniama hodo bia ka ho ewo kunsu ne ntwia so ene ka ho bia won maduadua mu afiti December mu a sabre ya yekasai yachi nan mienu bedie sabre wadwane ya aposifo epe won ma che wonum na wabra aposifo friends and trafo enhyemuin Ashanti region post commander no DCOP osai akoto ensemu bia wode eto nsem trafo enim eni suspect 9 ayachi omo in connection with robbery bia esi wo kunsu December 7th bronya bosominum December 7th opepon ya mu January 21st eda etoso edunu ba kono emra abo enwumre be 11 that is 11 p.m. Aprosifo wa santimemu ha onwa wodi robbery hu dwuma eni omunu anuma wo headquarters e ka bomu e kire ememma 9 yesusu se ono boss akro no ya e course on the 7th December e wo kunsu emranti a chi omomudin ne didi so yodi kan no yaya say ye born emrane se diamond wadi mfie aduonu nan ne otoso ye frɛ no ata Israel ono nso ye born emrane se abode ye sanso frɛ no stone obo wadi mfie aduasamienu ne otoso miensa ye Victor Jan ono nso ye frɛ no city boy wadi mfie aduonu nsia Enna Stanley Wiafia Kenten ono nso ye born emrane se Figo wadi mfie aduasa police nhwehwe mu kire se samrantia nan omoka robbery gang bi a omowo kunsu na omudi nyamransem ewo kunsu ewo kronobo ajuo da so ewo kunsu enene mpatem emra ye kohwehwe suspect odi kan yaya sedu a yeta born emrane diamond no ne dem no yenya etuo pump action gun mienu etuo no baako eye complainant a woje ne nsam sika no nedia yesanso hunu sekan akese miensa mobile phones enum a baako eye complainant na oba report to case ma police ne nedia yesanso nya etuo aboba bibi cartridges no aduonu mienu ena sika mpem aduonu 54,000 Ghana cedis enhwehwemu kire se December da etosonso no samrantie 9 ene mienu bi eka ho eto share abrantie bi efrɛ no Kinsley Asare so ɔne ne nuanom miensa na omu free omo mining site ebe fie ewo kunsu mankra so kwan no so eje omo nsem gold ye frɛ no black gold powder no ene omo sika ena afei omo mobile phone ene etuo baako ya toto samrantie ya no na omo jitum se omo na boss akro no sabre omo wo police akache ene niama yenya free omo ho ni nyina ye de ni nyina be ka ho aboa ye hwehwemu abo omo kwadu ewo Asem Dibia police Ashanti regional police ekoso shemu bo se ya wi ata so se ye bebo asanteman ho ban ene Ghana nyina yeti yi eye DCOP osei akoto ata Ashanti regional police commander Asante mantamimu posi sadom no eye adwumason na ne fa wonom ehwe anafofam ena wonen sentwerefo di nkomo no kire se wakire hyen bi bekwai aputoja kwantempon so a enioma yeso hyen na wode nam no enye nioma ketoa obonsam ta wayi bi na we no ma hye no soksun ahodo onkron ya ne dodo 713 na ohyenkani atampugiri akanyani wanyamfinhia duonum
obi akokora papa yi kire se ono de kajetia na odi ne dwuma wodi ne ne akire mu e wo bekwai e na obi be ma no wonim ho hwe 600 Ghana cedi 6 million e na wa charge a waje wonam kwa so posi force ya che no adan ya wo so wi wa bra wonim ho hwe sesi ahyenkafo no munhwe we so na momfa ntum ho fo na ekoba ni se ye ACP Sefas ata woni nsentwerefo nkomodie mu sei na ode to yanim Polisi for your kwan hodo e fa so ye djuma ba ko ye snap check anu so ya probo o ba pura o ye patrol a edubri bia no agina na wa check ahyan ni nipa etwem na hwe se obi anya boni bra o ye sa de no wa san so snap check point no sa snap check no e wo bekwai ene ekutuoja akwan so o mu se Benz bus bi eba Benz bus number AC 718-25 na bra mu gina Benz bus no am ko hwe Benz bus no de mra ne si bra mu hwe Benz bus no mu se ya hyehyɛ bibi ewo moto ahodo enkron nylon sack enkron nti anti o mo de granti o mo sizi ni eme no mo bue mu hwe mu no na o mo se hu se ya compress ahabama bi ani ya ne se Bible no te de mu hu no fom ho no ya tro Bible no tikura power ama o bue mu no o mu se eye se ahabama awo na isu se eye obronsam tawa aye fe ni wi ni bi e bi no fa na hwihwi le fi no that yes eye bia enti o ma sisi sa nyema we nyina ana ya chi driver ni ya ni dindi atampugiri akanyani a wadi mfie aduonum 50 years me ka se sa nyema nyina esisi ana enubone ni isu se enubone nso esisi ni nyina a me ka se ye beka koye mu hwehwemu ne wo se aso se de ya din ye se enubone eye obronsam tawa aye fe ni wi no ampa ye bia na se yesa na famra kwanso ye ne abranti edi nkomo ne hwe se ahifa ebisa se ahifa no de sa anema ifri no aka kire se odi free ba bia eben kejeta lorry station e okumase na nipa ode ma no de onim no eno ane se ohia nipa no na nipa ne de goose no obonsam tawa na ma no se onfa nkoma obi a on san nim ni bi awo oboase na nanum nton de o se djuma odi ama sa nkofo nyina no omutua neka 600 Ghana cedis sa na oche enti do ka ne sia so musa nenso yense be hwim enye se ote medase abra no ma akura so e be hwim se aso asema o ka kire yampa na se onu akura na oye na djuma ana afi so ye be hwe se obetumi abobon kofo ndi a kire ye ntumi nka se wonim no enti yenso be ye djuma akosi se nsa be ka obi a ota sa enyambra se ye chi yenyina enim se de nuboni sem esei ye mofra ni ade so atia se enchirima na dachi mo be yakendifo o man no omo na sa nuboni target enye we nko a yenim se bi ayi unim red nso ho na omo graduate ya so no ma graduate kokokin ni ade na se yetumi esi ano kon sa abre obro mo de wi na esase na yenim se yebetumi age o man nko eni ayetie ye eye ACP Sefas ata wono eye Asante South Regional Police Command no deputy commander Ghana Immigration Service empayinfo ahyase eye inhwehwemu edi afa womo a wode nkrata ba se wonya ya obeba beye adwuma se immigration officers ewo mayimu entia ne wo applicant no ye screen new wo qualify na wo qualify na eno na ne ko social media ne so a womo a ye nkrata asem ya nyantum wa bra ye frɛ wonum nyina hwehwe wo mu wieye no ena sisi a ye bi mo afri mu na aka ho ebi ema ewra wono ena ekasa ema Ghana Immigration Service mod anima kwenu wode atu dwase eniama bi wo ho a wonia wo ba be preso ba be immigration officer wasa wo hwe wapo already a ene wa disqualify wo ho wan kasa no body no waya tattoo bebra nipa ehu de evese bo nu a ene onso wa disqualify wo ho obi wo ho so ani de PSC wa bobo ne ba bia ntokro sanfo idie ene recruitment no okoduru hinkra na ebeyi wa firim wasa afie se de wo ye no wo se na wo fata wo se ye fa wo no sada no wo eye mumientie ensebo bia wode atodwa. Was no middleman in the recruitment process. Into only machine daily. Because middleman will be to me real, machine no real. Middleman of course fabi bibra and sana my way amount. Protocol there's nothing like protocol recruitment. There's nothing like give me money before you do this. Everything is a system you are dealing with. Into what the computer no what to form, what fail it, what ba. Now what ba ye be share wo
physical appearance, your physique. Say height now kind of yampa na you show body yempe obi a wapone ho. Nti se wapo ho na wo ba ya ye be yi wafim. Se what piece o de wabo wasumu emiensa ni edru na earrings hihemu a earrings hihemu kra yempe. Se what tattoo ho na ye hu a ye be yi wafim. Nti no ne physical body physique wo ba in fact wo ba no kra ye show sana wo nanti aba na ye hwe wo nan ye hwe if you are bow legged ye mfa wo ye flat footed ye mfa ye be you afim nti eniama e wo se wo hunu ansa no akwa preso ba be immigration officer ye mfa no bebre na atese mod eni makwenu won wakasa e de Ghana Immigration Service wo de atu edwa awie yenyina eniama wo ya ye mfa wo immigration mu na ensama hodo de bra mu awie ye mfa ensiasemfo ofa John entwi bosiako labo abedi a che na kwadwo apia enuba afia aboajewa eja sampa pilo Professor Kwame Jenim Boatin wonu nyina na boaye boaboa ensam na no edema ya papilo bebo ye chidom masinia mane mozi ya daw ma Facebook YouTube bebia wunya bi na ohwe yen asomfo ye mienu medin mami ajowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumasi Kofi ya kono memfa birthday wishes we FM Victoria, happy birthday to you, darling. Yesram kwa tintin dia hodi wom edema. We if you want kasa wo papa EKK. Ai Dr. Kwafo, Evans Kofi Kwafo. Also ma happy birthday. Erade nyo kese na dia wo bo ho mpa ye bia no. Ena akwakoye wa woda die erade emfa enomo. Die di ho no ekọ ede ama Mrs. Sapon. We if we archery family ni nyina ena Mrs. Womo ema woda pa erade nyo kese na dia ka bia ena ya woda die erade enye ni bonus emfa ema yemfansi na ya Krobea Asante na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie wonom emfa entwaso Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya num bi no says a cool malaria morning nyina am nyina negative ade ho won na wo ye hepa plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia antipavi e support immune system no na plus mox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomra no musa achekura 4 days na pavi and plus mox mixer wanom no e tu malaria na sekura anya sa ade ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yunkan or pharmacist and her bashop. FDA aje Jodian Kratoyatum. Hey, opani. Mashusha wache. Sep perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Nya bane combine so a woni nyina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series any bi. Na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there. So ko be kura betimi akoton amani students o. Na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the master school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria na sekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama hodia ba. Musumi pini mentia se me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni peduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Medofopa. Mepa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio Otec 1029 FM 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji mo Banuaya, Bigo na me feel it, Cola na cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Asem Beba Dabi Mugura Aye ni na sienkam Ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opanya wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi bebi nso wo mo so na asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kra na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse we kan say ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkire na duma ni ntumpon na mo so fa botre odo ensema ya na mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se ko mo gu ya ni ma se nya sa na mo tie
omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho efiri sa abre bro nhwiri kopum bra wodi obi a bekọ wodi baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu Asem Beba Dabi. Amen. Agade ma. Mami mi tiyo. Sese, asema ya wuke makuma. Urade. Be mani meno no wono. Be mani ni ko. Waba. Ndi waba lo kwa komma no. Ndi ana ya transe na ya hu pampa ya di asem no. Ya di abofa so. Owura yi, waba mo ho wenchida. Waba hade. Me dia ni asimanim dia. Ni Kristo ni ko roman. Ni asimanim na ka. Nti me sure nya botare sese me kwa ni mo fia sese me ka se dia ni ya e ba to wiki Krobea ni pa ni me ka tem ka sese sese kula si ja so kula no mi fie me si ho mi nidi Asem Beba Dabi. Nya botare ni baba me mo ba here bokwa goma no wate Ya mensu. Ade, wanyami pro, wanyami pro, jabe. Mensu. Atama ni mensu, ale, mensu. Ate. Na atana mutanenka. Mensu bana kokabeka mensu ale. Na kana waje no de bre wampa. Dabi. Mensu jasu. I say a man for Krobea. Oma futi usum say. Say ye be say ye be frewe yere one ne wo hoi wa e na obaba no e wo fia ha obepe Mpe le no ye de kushina no ne ontu tunanu ontu mate se oso obetu ama obwacho wate okay okay mate any e das ile
Okay. Enawia oduman kuma nyame aseda enka wudin. Enawia ayeye enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no. Adofo ne adehye awia yema yenho aha. Enawia yema yenho akwaba ema yenho ye ahiehyia. Aha ye Otec 1029 FM sunie ene eye yawada asedanka awurade nyankropon so ode na ene yawo yi nso afem ye ene ye bosom ye dikan afi mu de to so aduonu nkono ene wie ye hia se ye de adesua ene ade kire dwumadie no ene e ba besom dwumadie yi se ne ye da ne da ye hia ye ka no ye live ene nso ewe ye social media platforms ne so bebia ubehuyen no wada meburu na wa share fama wunian mu nsunya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na wonya bi nso nhwe ebrekro na mu na wiei wadwen kire bi a wowo no ode betum ewe ye comment section ni mu amaye ye begeni akenkan no kama wa afidikasi yesu amu bi anso ate wonka awia kro ya asa kai bio na hyene nso se dwumadie a ye die wode wadwen kire ba wo share na wasan so afolo na wasan like eno bebo amade biara da ebehia wa afidie so se no enkai bode beba nso betumi anya akwanya na wawura mu bi na ye nyina yesua de akere ye ho ade ene enhiran kamo be love radio for ya mu Spain na mo monitor show no nyankopon nhira mo nyam kese ene GN radio for ya mo nso mo United Kingdom mu awia ya chiachia mo bom abaso ne mo adwuma pa ne adwuma den ye wo Patmak radio Abawa radio Amansan FM Brainy radio ene Sahara radio mu nyina mu wo UK man ni mu awia ya chiachia mo bom abaso ene adwuma pa ne adwuma so no a mo nso mo bo Kings radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchiman ni mu awia yi okọ Belgium a ye wo Sky FM enso Racus FM wo ena Columbus Ohio United States of America brichman mu nso no ye wo Sky FM enso wo a onum nyina abade mu abie mu a dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante awiai oje amanie ena wiai apesemakan nananie ena dei Krobea jata mesane wa hia bio ewa afidie yi so awade achia me ho akra me bo ha den akwa be bru ye ja akra enen so ye yawada sa ya sanso ahia nenso ye ba besom di odoma nkoma de dom yen no sa wu ja wo hawo eto nchen na wafa wo bi de asi wo metri so yango pomo aye ni omo aye ase di ni how ena ya saponsu busai o se hwan na ni hawo waye oni pei die wo ye denara ubenya o hawo se wo ye panyino anasa bofrao eye denara o hawo yaw yango pomfa krensie what is say say yire na ekopre so obesa obedi kuna obeyekuna what sa wakwa abusuan ode cha opa nyina akọ emiasi abusuan reject no anyo ma ya de se wo mu mfi me pa cha ya sapon abusuan mesre na no moba regional minister ho akoda nyame franka mo akohene moba be ka kire na ma na hunu enhyehyeye ne ho ntotoye mesre mo yempe yenua ba ku die bi ewo ya sapon na yiyom yenim se enuoma ekokọ so nti yaw oni yire enti yesremo emamo nkonko nan bia sese dadi lumba de edisivu me na yaw nso de ba be disivu me a ebe ha me enti mesremo yenim se yaw wo ma ende yenim sebe be ma wo yire no ba se wo dɔw
won fa nkotena fidie bi so no nkugu ani masesa yenu yanom nsentwerofo etode bia enuoma bi wo ho a mo ada mebru eya momie nso ye nhum momie nso ye nhum ewiase abrabo na ye namu a ye kwa ye ba no ye kura ye hu abiebia ensem no bi wo ho a ye mu bitumi som ni ye ni hupu ebe wiase no enkosi hwe jewa adu bishop oyemia mese metumi afa bishop de aba betena fidie yi so utie nanso enioma bi wo ho a me mebusa kire se wunya ba betena manimu a me menya kokwasa interviewer mebusa mewurawura nioma mu ebi ebekọ akotwe asem abenti na matena zidin empese ya wasemi mefre obi a wo ho no wo se ne yete tinsenthrofo mumie nkura ye nhumu abia edije enafom o ei etiefo so pese oju din a hwe wunim se ensentro dwuma yi a ye wo yenuanom binum a ebinum kotete won tekyerema so se wo kasa gu nipa so mu a ebeye nipa so mu de ebinum kokoye nuoma bi a obetumi anya extensive followers na se oye wo ho se wo de kwantenkro one man standing wo de wo beko na wanya din krogen a brewo mo asunsum wo mo ye be piao wan hwe ya wabambu ane do atofom nanso se wo reta so na wugina wo na so a wokọ ya yemusa ye ho sa asem wi se kwan be na ya asapon be ye ya asapon asomafo no eba akwa efri baabi ene beduru baabi ene ye hwe baabi afeedie nyankopon fa ya okra nsie baabi o bia onitiwa eya kwa me wo ho anana me wo ho oho te sei adumara kwa wasi bro no wasi danyame danyame de me dane papa say wa madani nyame agidi wa fidie so pa one place in so me feeling ko ho ye very serene wo se omudi ni omhonam se danyame na he fa na omudi ni omhonam se hwe no ankoto bom wo benya sam o me ka we what got the dey no me pe o de watu baby okay and then so tie for yesia obey me hu se wa ba ahoma ne so o se na ya Krobea Asante papa bi wada me buru awie ye mo ha na awie ye no nyina na ahia e wa afidie yi so na me maame ye frɛ no Auntie Alice o wotikim akora Krobea me maame mfa odwumadie yi ni agro na Krobea Nyankopɔn nye okese wate da bia me pese wo chia me maame mame kire se maame ne pe wasem pa Nyankopɔn shao coach Sandra and was na how can I talk to you matemede me number be ma why I'll give you my number send ye be ya wo nso betumi afrɛ me why mate buru ogoro mensa me hu se wie wo nso aba homa ne so osena na Krobea manso asuo minufo no ye nso ye wa ha ene me dofo ne made nyina afaate wo pharmacy ne kura din de sei kunsu yo so pharmacy na wo ho no Hopkoff bibi pharmacy osena na ya Krobea Asante good afternoon ena wie ye nso ye kan ho Emmanuel Kobi Kusibrempon ena osia ya Krobea Asante awie ye kan ho obru Nyankopɔn hyira no ntutu anamon fancy ye maamo piafo Ataboa ten the fashion designer osia brofie edu deeper life aha na me nso me wo na ensem a oka wo wafidie so no akora ni nyina nso wom ena me wo UK Tatiana baafo ena me nso me hwew na me busa se wo ho te sei Nyankopɔn adom me ho ye pa Tatiana kwesi hyper ena osia akora good morning US ho akora Nyankopɔn hyira pa wate yenso ye wa ha ye hwew kwada sunsuom fo na yenso ye wa 2 million means me nie umpe billion mo million na ape Rocky ena osi akra me nso me wo Guinea ena awie me nso me hwew Abigail Salifu ena osi akra Krobea me kam ho ebru Nyankopɔn hyira mo na onye mo kese pa okay enen so adofo yehia ye besom na bosom ye mu saada no na eyifiada case number 1 mo mfrɛ ma me obade akra asemu edi kan ababa Ruth Adesen enkranza no wo
ɛna Ruby ɔno nso wɔ nkranza ɛna wɔn ba yɛnim ha de bɛto yɛnim sɛ Root yi deɛ ɔhan store dada ɛwɔ ɛhɔ yɛ pɛkyi wɔ ho trɛdɛ ɔhan dan wɔ store wɔ hɔ dada na nipa a wɔgye store ni free ne nsɛm ne yɛfrɛ no Kofi Debra enti ɔpɛ store ne baako aka ho na saa da no ɛyɛ fiada bosumi da ne to so aduonu miɛnsa baako ano ɔpa aka ho na ɛyɛ da esima baako pɛ yo akora me da se etiefo bɛkae a anaasɛ mu a mutie no a awura yi ɛba ha na asɛm tintini tietie nyinaa ne sɛ ɔkɔhan store ɛwɔ trade na wɔte mu na nipa na wɔde ma no no ana baako da hɔ ɛna ɔso wɔde bɛka ne ho ndi wɔn hu sɛ ɔkɔhan baako na ne ho dwo no onim sɛ baako no so ho dwo na agya wɔn di mirika kɔ yi friends Kofi Debra ɛkɔbɔ bosia bange ɛkɔbɔ bosia ɛna ɔmo de kɔma Kofi Debra na wɔkyeɛ afei ɔmo gyeɛ baa so ɔmo kɔtena mu a ɛna tiija adai abusua ne se dabi you know store no ɛnyɛ Kofi Debra deɛ ɛna wɔtimi de ama han saa bere yɛ kan Kofi Debra nso so wɔtu kwan sɛ he paa na wɔkɔ deɛ ɛne awuraba yi si wɔnim wabɔna wɔkɔ fie hɔ ɛde kɔto ɔmaame anim wakɔ hɔ akɔ hɔ afɔ de kɔto onua na baba akokra de ɔsi ei okwa kɔbɔni dua kokuno nyo ɔno nko ana de ka ɔkɔ na busua pani hɔ nso kɔka kyerɛ no ɔsi busua pani si ei de ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia kɔyɛ sɛ ɔbɛkunakuno nipa bɔnefoɔ de bɔne ne kum no ɛna ɔsi dabi ansa na ɔwɔ bibia a ɔbɛyɛ no ɛwɔ sɛ wɔpa adanse ɛna ɔdi mirika ɛna ɔsi Asem Beba Dabi ei monyamie na deɛ mekɔ abusua hɔ yi wɔ mo kekanie ndi mo so mfama no ntum na sa ama na sɛ mutumefo sɛ menkɔ baabi nkɔpɛ misika no a mekɔ na makɔ akɔpɛ na ba na ya adanse sɛ mekɔ abusua pani hɔ waanyeme mekɔ maame hɔ waanyeme mekɔ onua hɔ waanyeme mo so me de beto mo anim de sɛ biribi asi a ɛnya me bɔne so a na ɔmo a na pɛ ɛna aba na basa akora de ba fidie so ɛbɛkan ɛbra yedi hu nkɔmɔ wie no yɛto nkra ɛde famframam abusua pani nkra de ne kra ɛkasa ɛde nkra ma no sɛ ɛwɔ na asɛm no abesi ne so nti wɔhwɛ no wɔnya hu bibi ɔma maame no aso nti yɛto nkra famframam sɛ krache no mfoni no wɔ hɔ nanso yɛmfa nto so yɛtwɛn yansa sɛ yɛbenya obi ama na yiniti a enti akora yɛhyɛ da sɛ ɛda ne duru a yɛbɛhia abusua no ɛwɔ fie ha akora ɛyɛ nnɛ dai na ne mahu sɛ maame bi wɔ fie ha maame bi ansa na ne beduru no na deɛ na adi nka ne asie maame no edi kan ba office sɛ ane ɔna ne ba no nti waba sɛ asɛm no ɔba besom na ɛka no watua ne sabda na ɔba yɛ no na awuraba na ɔde na asɛm ba yɛ no na oni ha yɛntimi ne nkasa ɛma ne nyɛ yi ɛnɛ dai ɛna wɔn afanu ni nyinaa abɛhyia abaya wasɛm a wode ba yɛ nim no nie ɛna papa yi abɔ ne tofu ano ɛno ano no eno wo ho te sɛ pacho me hoye bra wanim kasagu bibi ni pacho me hoye Kofi Debra ya ode pacho ya me ba panini o ba panini sese wo Ghana ha pacho Dabi oni Ghana o ba san ni mamtiwa pacho wo wei pacho ni wo kokuru ko baby wa mahabine pacho Dabi ene de na nka me pe no me hia no pa ne nkomobo die ntina ma wo ba ha yente man ba ise stores um de mu obia no na mine mu hwe nti ebedi bronya ni mu beka na otwe mine di bronya ana me bai rutui ene sister ne ni kunu de ba kosuya ne ensan de ba se me ba ne duom ka 200 million na won kobudua komba aye na msama mine mu hwe timbibu nkotodwe ewo monim ehwem na otwe minu ti me fra me ba no ana osiu nya abotre nam diskan beba abeto baabi da enti bronya mu amba ye ema me ba na nuom kasae no me so me pa wo mu chew se me sire wo mu a enti na otwo ba ko esim da ne siara no mde kesin beba no adwara nam de dwa to koma ne ma me se ne papa se on kan chance me ban so diskan beba enti onya abotre ti siara ana anwumre ana me te se yese yemu de aba Otec FM ha adwara na metua na mo enti asem no abusua paninim wo mu nyina anim bi kwa kudua wuti a ukọ aboche kwati kokwo
wo kwa abrochire bati koko wo fi ateche ya de bowa etubo body 5 kwa kude wo hwini a wo de 200 million etwa loto anma petition kwa kude akwase tobo mesrawo kwa kude ho asem ni mesrawo kwa kude ho asem ni kwa kude ho asem ni mesrawo enti ba abusia pempa enti wo ba ya ne kura se e kanu mi besom 200 mbani so meso ka 200 million na wo hwe na March ending or this can ba to baby da atiefo ye yanim ha no ye nka sem emfa ya no nka ne saa kire se ye kan awura no krache abaya woni kwakudua no covid ebra wo krata bi amabo me pacho udis kan ma no Debi ojiye no ka so kobo paper de abre ode bai enti adanse bi anim enti mami ba ye no atiefo de esese ye hwo ene se yeko na yekobo krata enti so ha krata ekura mi ya moadama ewo high court to me the siri eboso ni bia in the superior court of jurisdiction judini bia saba ho fi wo ma hokra hu hia in the high court of no ha ni di akasa judidi mtimi boy so anka ba mi hu hia nko ka oketre ma bia ene no ma o de JUDI ni ye judi ene o ma sanse sabrofo no nti no oboy wo hwe ye nchichem ye mfa koma ntutum JUDI ye judi CA eye ka TURE enzi eye ture ana say de me ka say si cha say TU2 RE ture judicature enti out of on the most serious notes eye krata maamia akua poma anu agina mu dia ma ne ba Sylvester Debra root ono wa ha Asem Beba Dabi fo arbitration fo wo enso ya danse wa ha kire se wono maamia akua poma wo wotrede atwoma kwa anwoma mansini mu maame wasem akoka ye na meka mu asem kire wo yo enna wabegyinam wo frigana ha ya en wo ka santa mu edidi suyi say onu ananum asem nie wa ba beginam e de ama ne ba say obetua 20,000 Ghana cedi 200 million kaniska no e de ama root March ending obenembo so me no na wieye ye ka ne ba no e de awura yi say in case say wantumi ani saa boshe we so ya wa ba be hye yebo so obedi so no a yani a ye gina muo no wo ho akwanya se ebedi awura ye nim na ye de na kɔ baabi a ye pese ye de ne kɔ bia se ne ba no ya wodi root kai ono maami aba Asem Beba Dabi fo ye nim ha aba bagyi atom se coming March ending wo mu diska ne beba me de ama awura wa bra hwamudie bia mem wa make sa sorem declaration we se no anu obedi so in accordance with the Statutory Declaration Act number 389 of 1971 constitution en wagina mu a wode ayo wogitum se wanum asem na wokrata yi so wogitum se asem we ya wakan ya asem a wo ba ne soma a wo enti wogitum se wo ba no se bosomi a eye bosomi miensa no na wieye 200 million or the beba ma ade ama awure me pa chan aba ya usom say pacho usom say yakobo krata na to so usom say pacho madia tu okay oba de achi ame 1 minute kra say ma me na ba no abesomu ko adare na ye me nwanwa kakra say de ekoso nyina ekoso ofiri say
yɛsenka obi bi ne kanka bi kura ne sɛ wowu na wanya ohwe a ogya wo empatia saa nso na ɔhɔhɔ begya ɛbɛso yɛ na wanya wo ka no nso so ya na wanya mfaso a ya na ogya wo ka ndinka abrante atu kwan na keka abafie a ɛwɔ sɛ wɔn mu fie ni so mu fi saa anya bia no sɛ yɛyie a ɛyɛyie ma abusua no na sɛ abusua no we apo no ho we apo na wɔno animpɔn enu animpɔn timi ka sɛ kuku no ne ɔno nko ana de ka gye sɛ na asefem na ayɛ sɛ no kura wura no n'akyi nyɛ n'akyi no ebi ni hɔ ti no akɔyɛ nsɛm bebree ayɛ sɛ abusua no apo no bi sei nso onye sika wɔn ne nebedie na nso so maame aba saa ne yɛ no wo babɔne a ɔte wo ba bi nka nti maame abeso mu yi na maame yɛ ka kyerɛ sɛ wo ba no wamfa ama afi sɛ wo ba no atete sɛ wɔtimi hyɛ bɔ bebree ɔhyɛ awuni so wanka sɛ yɛm kura wo sɛ na wotwe mienu bi ɔhyɛ na wotwe mienu megidi sɛ na wotwe mienu no abetwa mu kɔ nso ama ndi sɛ kan utirim na pepe baabi na sɛ wamfa ama wa wakɔpɛ bosia de aba fi sɛ deɛ wode wo nsa aba bɛhyɛ yi kankane anum wanya ene wo nsa ne nyina wɔbɛte akora meda ase meda ase ɛgya kwa me just 1 minute na we yɛ pɛsɛ yɛtiefuo hu sɛneɛ asɛm wei ti na meda ase mami wɔyɛ adeɛ wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ napa nye obia na nka ne bakɔfa ba bi ba yanka obi di akyiresi na on de watimi atu anamo sɛ obegyina mu a ɛyɛ yaso mara na mmom wɔne ne ba no nkasa sɛ dana wahyɛ ne de ebeduro na wɔde beba na eduro amfa amade a menene di nkomosie bi ɔno a wɔdi mari korɔ sɛ ebi hɔ na wɔamfa amade a ɛne ɔno abɛtene ya apesi na yɛnka nkyerɛ busua sɛ obi bi ne akyenkyena a nkotodwe de ɔda bia bebu bibi ebesi bi ɔsɛ mia abrantie wo bibi aba busua bɛso no yɔyɔyɔ nti ɛbɛsrɛ mo maami na da wahyɛ no bɛduru ɔno nyamfa mɛto ba bi ɛda meda ase okay enti eno yɛbɛda ase sɛ ɔbaayɛ na mmom wobati wa wɔn na nyane kasa kyerɛ ka kyerɛ sɛ ɔbaayɛ no wobɛtɔ papa akɔkora 57 years ɛna ɔde nkra yi ma wo sɛ kafa kyerɛ no sɛ wiase sasɛm ba fie a ano brebre ema abaatɔ sɛ woyɛ wo ho mia kokoti wonso woni woyɛ mia yi na nka wapagya wo ho abɔ awura dɛm wakɔ sane wabɔ suom na wayi 200 million no saa no pɛ kora wo ba memfa nhyɛ aba yɛ nsɛm na nka watu nsa agu ne so sɛ awura wo sika nie somgye na nka wasesa na adeɛ wonso woni na mmom wano asɛm tumi ka kyerɛ wura yi sɛ nyɛ wo nua nko ana de ka onkɔbɔ ni dua sɛ me yɛ covid bra nka mehwɛ me nua tiwa me de ani mienu ka me menya ni nso ɛna me de ahwɛ me nua tiwa kyerɛ sɛ wo tu obi fo me nsa nso hyɛ nipa nanum na wo kɔka wo de wo nsa enum yi kabom de apa nipa na pampamu a wo pɛ so nka me nsa ne nte me nsa nti ka kyerɛ ne sɛ wobɛto papa panyini bi na papa ne se sa asɛm ba fie na wani tuase de wudie no ɛnya ade pa ɛya a brɛ wo ho ase na ano brebre ɛma abaatɔ woba yɛ wo bi akyɛ wawe papa mu gyina me 58 years mo 58 years enti afe kropempo na wo kyɛ me o wahu sɛ ne yɛteɛ wahu o na sɛsɛbesɛbe wunua bɛɛma ɛde obi ka na wokɔka kyerɛ nipa na kɔkyerɛ ne kwan sɛ wopɛ sɛ okoku na kɔna koku no sɛ wokɔ obi a wonim huhumu a ɔho na wobusa ne sɛ so obi bie wɔ no a ne humu ɛba saa na woka saa asɛm na sɛ yɛ nimogya ne nua baa no wabie wo nua ne humu wama ho kwan sɛ deɛ bɛba bia mosɔ ɛde tum sɛ woni obi anya asɛm na deɛ wopɛ bia akɔyɛ wama nipa no wabie wo humu ama nipa no sɛ deɛ ɔpɛ no wɔnkɔnkɔyɛ saa no sɛ nipa no yɛ koraa kɛkɛ a ɛtumi de nsunsuan so bɔne brɛw nti ka kyerɛ ti wa sɛ wɔnhwɛ yie na me ba no ɛna metu ne fo sɛ papa ɔnhwɛ yie na wɔnhwɛ n'ano asɛm yie na n'ano asɛm ɛde ne bɛkɔ ɛbɛtumi asa ade n'aba wate mepakyɛw ankasa yie mepakyɛw pia yɛgya wo kwan monsensan na momma kɔpi na monso monkipi kɔpi
na yɛhwɛ animu sɛ ɔbɛne mbosome no ne de twato maami bɛba na afei ate Kofi Debra Sylvester ate wo nso wanim sɛ wante wanim wɔ saa asɛm yi ho a ɛyɛ waa wanim guaseɛ enti eno mumpie na mo nsensan na nya kwan kɔ wate me da asinyame nhyira mu nyinaa nyame nhyira mo sɛ matumi aboa me na ka mabusua de a ka menya baabi a megina amen namase bibia bɛyɛ kama why atiefo enti case wei mohunu sɛne yɛteɛ yɛde yɛsi ha asɛm ɛtɔ so mienu ɛno ne ɛna asɛm momfa mmra manim na matiefo momfa mmra me ne matiefo de mabedwafoɔ nyinaa nso anim ɛdini o ɔbɔ akra adwuma na ɛdin o bi ko ne bi ba adwuma na ɛdin pa nanso nyankopɔn ne ɛboafoɔ ama ne saa ɛnyɛ Roma for you almost a Jonyami nim say me to me o my me to me o maswa and no tina what the aswa me and no go on him say move to me I intina no move to me as went in or den crofon some abeswa mo ye go a che yo enti akwa mi no de ho no enti arofo asemu etoso mienu eno nso ba yanim na sɛ mo bɛsan kae biewu a ɛnɛ de efia anya asɛm ketewa wo asɛm ne ɛba dɔn bɛtui so no a etuo no a de amanfo ba saa asɛm yi aba yanim na ɛyɛ papa mfantini bi ɛna ɔba yanim ha ɛwɔ afidie yi so ɔpanyini no n'asɛm a ɔde baayɛ no na kyɛ sɛ ano ɔhye ne yira busua yɛde ne nsa ahyɛbo ase sɛbe me na mawareɛ na me ne me yere awoɔ deɛ bɛn ne bɛba ama sɛ ade fɛɛfɛ bi ɛba me ma so a sɛbe me yere busua nko a bɛgyina sɛ wɔnom bɛnya akokoduro agye abɔso ama ayeye moma papa ne ntena se moma ne ntena se deɛ ɔde na asɛm baayɛ no moma ne ntena se mame mo ada meburu oba de acha me o kai wo wura ya wo gina wo nchen o kai no akra me kai nanim yo kai nanim ya mfante wo ho te sai inshallah okay bodi matie fo nkai wo that's it from sakroma bodi ano ye wo ntahudin Ishmael Tewia oba de Ishmael Tewia ba ye nim kaka yen ade a ode ba ye nim yo atiefo ebekaya anano opani eba ye nim de na assemble to ye nim wonso na ene na utie ensoso a na ewo se utie ni yi senia asem no tie ni ye ha no mo na opani eba ye obani ba ye na ni hu hancho aden wo se ye biribi se asem na asie no se ya moa no a nakoma ne ya opani aden na wakoma wo ya o se wone oba bi etran na nyame anim ni emfitiase no de wa anya ne ho ade na emire bi duima ne ko wo mu krum o mu ko ye no enom so mo beje no kwase abuo sika ne niam bi keka bo mu otua bi na emom ene ho ade ye ni nyina o mu ka bo mu na so wantimi antua anwie enti ewo mu ansensem bi siye ma eye da bi a wo abusua no mu ono ebai ebegu awade no enti abeje ne yire free ne abeje ai wabegu awade no wo eda no wabegu awade no ne saa ni enti no nyame emfasa ma o mo baba ko efiri mu ma ne kwa yie no enti wo kwa yie no na abusua pani ni busa se enti awade na gu ana se ene wo so awade ndi eda abegu no eda no kra se efe ni sei ya eda ya be ko abegu awade no ena pani ni se wa wo sei o se enum o se ya be ko enum na wo wakwa kogu awade na betumi ahwe nkwada no ni tie watwa mu awade ne de agu na nyame ncha de nkwada no ba ko nyame aboa ama na nya bema ebe ye no ho ade wanyem no ama na wo afa edu so mbe ye no ho ade a papa ya ten na so saa se ka ntu amamre no enka obete na bi wante hwe de ote ya ne se oba na busua nko a
aye ni nyina afa na je se ono a owo ba ne de ye yi na firim we no se abusua Asem Beba Dabi monka bi mame enti eye se me be ma wo me ba na asem sei asie na mu di dwuma bi di sei na mo anka ankyere me papa esi de hye ne kura ne se ono ayi ne botom sika esoma obi se onko bo pani ba kwa ma ne se de asie ni omo san na ho sa pani ni mu akobo na ma ne ne de on de omakwa akoya de no e de ama no enti wate ase a enye ye enti etiefo ene abadwafo yenka bi ma ne se sa ne te a no hu se ba na wo ye no abra gu a eno ano no we eno de betu ye nim enti enso yegina aso to ye nsa e de frɛ abusua pani a ono so egina mu ye sa no se wo mra na o meyi ya no okay awie ya be ko we ono ne hwan mama ya wontina se mama ya be ko ntina se mame na ene edoma ewo efia ha ne dɔɔso enti enye wonum nyina nso ne betumi awura studio ha enti ebi wa ha ebi ni ha enti sabre ya make say so akroma hwan ne di wachi ba ha ne oh yana mnipa enan hwan papa malam na ba ko friend Adam Tete na man kasam bra ba ko friend Lazak ahi okay omo ne beta wachi ma beta machi owura ya ba kunie wakonta no nie oni ona je wo yiri free won sam o de achiri dia wo kan wo manim kuma wa verse 1 was ya koje me ban trad wedding okay je ba kuno ni okay oh yeah se wo ba manim na wo kan asem a yesi nipa nim etrise kurutwa mansa enti ebi a wo be hu nipa nanim no na wo be dane wa no enti na mebusa wo sa asem no ebi esi wo manim ada oba oni ni kunu ete abusua sa ase so na ni kunu awuo omu siesie dane ano omu tim nesi asase ne so dada afedie enko wiase be ma ni ko wu ye oba ne ba yanim ha ebe ye complain say eye ni kuna sase sase ne kro no oba ne hu wom ya wo mo wo ho nkrata ni kunu wu ya afedie wo mo je ene dan no esisuo ni nyina afri ne nsam afe ya fra be ma ne nso enua ma ne abusua na ba omba bedru ya afedie oba ne na ma ne bono adame tina meka se nipa anim etise kurutwa mansa tina mebusa wo sa asem no wo yire dada woni ne wo manumi misusu se on neti hwi kire sa abaya yi se no ena abaya yi ne ebeye ne ho ade no bajonyi ono a enti wo se ka obeye busua kwobọ wo mfante saa ka no wo bo abaya yi nsukuru na wanya ne foforo no bi dabi wo ma mu ni bi dabi se no nso kwase abuo no de se no onye ne ho ade no onyemo no anu ye kwa ho na chirin ye kwa ho na sabre na won baka we ni ho asem ye kwa da ho na won baka me be amre ni ho asem enti mom ye ba ni mu na makunta ye oba akui ona ni na kokudu mo ko bo wenchenzi wa adunkofodua okay enti ya ba ko a papa yi bone sobo se one ni nua akobo wencheni no papa ne wa ha opanyini wada ma eburu oye hwanea misirebisa wo opoto mi abusa panyin mo wada masem ne timanyin piao enti abusia panyini nso wa ha na abusia meba wo so oye panyini nanso mesere wani die free ya ba ekoso ansa very good eja yaw wona sobo no kese pa no owura ide bo wanu yie die dikan waje ne yire afri ne nsem agu awade no ya enkwada num yese mo konfantemam wabusua panyi kura twi wanim sa denti na wo yesa enkwada num wona abehwe waginam waje asem ni ho ya ma papa ya wo ne ma eka esese ye bono wabono waba bedru ne mai nya wo nkyɛn na no ɔteɛ yɛso wɔn bɛkye gare wɔ hɔ na nko wɔn na wo nkyɛn da sese ye yi akonyini wo kosua adwuma akwa akonya bɛɛma no ne na fa afuro
bɛɛma bɛyɛ ne ho amamra wonko a wagye gyina gye atai ɛma ne unu akɔ akudum mabɔ wo nkyeni ɛwɔ akura anase kɔ adu apapa yi de bɔ enti ɔde ɔbaa titiri paa no enie wuyi wo ho ano sɛ yansa yo mpanimfo medam ase nyame nhyira mo kɔ adu na ɔde bɔ ne nyinaa ne nkyerɛ mu ne sɛ papa yi ɔyɛ maakonta na memmɛkyiri ba na ɔware no berɛ ɔfaa no na ɔnye me no na nka sɛ ɔkɔ fie nti yɛwɔ fa baako pɛ na waka wo fie yɛfrɛ no na ɔsɛ o ɛyɛ kwasɛ ebu sika de mempɛ mpanimfoɔ wɔ hɔ na yɛntena ase no yɛ ne nka na mmom ne ho adeyɛ no so a waba fie nti mepɛ mpanimfoɔ na yɛtena ase na yɛka ho asɛm saa taa mena akyɛ ɛsɛ ɛnnɛ yi a yɛwɔ ha yɛ 21 years ni makontai saa tam 350 cedis otua just 3 saa tam na 300,000 nti 35 cedis saa tam na 350 cedis ɛna otua 30 cedis just 30 cedis ɛnɛ 30 cedis na sɛ sika ne nkaade nyinaa aka ɛna mekɔbɔ me wɔfa no amanneɛ mene hyena apo ne adeɛ ka na kɔbɔ no amanneɛ na ɔyɛ sɛ yie na ho adeɛ no so a ne aka no so wɔmɛtua na afei duru a wabɛhyɛ tam a ɔbɛyɛ ne ho adeɛ no na ɔbɛbɛyɛ ne ofie wantua bɛsi last 2 years yɛkɔ mfante January na tam ɔne me sister te no de biara ntɔkwa na wakɔbo me sister yi abere bi ɔkɔbo no wɔ nwirem na ɔmo dwa bankyɛ ho bɛyɛ gare kɔbo no nwirem ɛma me sister yi te hwe n'ani ho nyinaa twitwae me wɔ fie na ɔde mirika baa bɛbɔ mamane na me brother odum na ɔbɔ ne din wɔ hɔ na nti ɔno frɛ me na me wɔ baabi a meba na me sɛ odum no sɛnea me sister no ayɛ no ɔndi nka mfa no kɔ hospital na anyɛ saa na sɛ biribi yɛ na ɔbɛwu nti me nua yi faa no ɔde ne kɔ hospital ɔbɔ yisa ho ɔduru clinic anim hɔ a na me sister yi twa hwee nyame nko ankɔwui nti wɔde ne wura hɔ a na ne doctor no kaa sɛ ɔdi 5 minutes koraa ansa na yɛbɛdu ankɔwui nti ma megye doctor report koraa sɛ yɛfa nkɔ police station nti yɛde kɔɛ no a yɛbɛkye no odwane nti kesi no koraa yɛntwam ɔde tɔsɔ saa odwane anadwo a yɛbɛkye no odwane mɛhae ka a yɛbɛkye no odwane ɛno nti nkɔ na me sister na mehwɛ no a mehu sɛ ɔpɛ no nti yɛgye akyiri di afei deɛ ɛwɔ mu a last 2 years no me nua no ne ba baako makonta ya ne ba baako ne ba ɔtɔ so nan no yare ha no nti yɛkɔ mfante na akwala no kɔfirim me firi mfante bɛdu 2 weeks pɛ na yɛbɛka akyɛm sɛ me sister ba na afirim na yɛsan kɔe yɛkɔhyia wɔ hɔ no a yɛkɔsi akwala no yɛwie na mpanimfoɔ yɛabusua panini ɛna yɛkɔtena ase ɛwɔ abusua fie ɛna obisa makonta no sɛ me sister no ɔne na awo sɛn ɛna ɔse yɛka nsɛm no bebree but baabi a ɛbɛgyina wɔ awareɛ no ɔse mmema gu no no saa taa mo na awareɛ no mema maame ankasa na ohuu sɛ ne ba no baabi a wɔkɔ ne maame wayɛ aberewa wɔ fie baabi a ne ba no ɛkɔ no ɛmmoa no me sister de bi ɔde sum ba sɛ aware no ɔnware bio na me sɛ meme ntumi nka nkyerɛ wɔ sɛ kɔgya awareɛ me ɛda ankasa meyɛ pentecost ɛda sisi a meka sɛ meyɛ pentecost ɛda me ntumi nyɛ hɔ nka nkyɛm sister sɛ gya awareɛ no firim kɔ sɛbi ɔnyɛ wo ho adeɛ koraa no a wo ne ne nɛte enti me nka nkyerɛ sɛ gya ba wo fii sɛ wo ntumi nware deɛ a ɛne ɛkwan da hɔ nti me maame na ɔbɛtɔ snap ɛde maame berɛ a ɔdum no ɛma ɔde kɔ maa makonta no sɛ ɔngye ne nsa na ɔntumi mma awareɛ no ɛwɔ no ntoa so bio ba makonta no gyina mu sɛ me na magyina mu a sɛ megu awareɛ no waka asɛm no abɔ dawuru saa nti yɛkɔɔ fie no a mpanimfoɔ bisaa me no na mɛkyerɛ sɛ awareɛ no de me maame abɛgyina mu awareɛ no agu nti me sister no ɔne ne nte biom ne mmom ɔne no ɛwo 5 baako na afiri mu na aka 4 nti mpanimfoɔ no di matam paa sɛ saa nkwalaa nan na ɛwɔ hɔ no a yɛyɛahwɛ ma awareɛ no agu adɛn nti na nsɛm bi kɔ so a yɛmfa mma fie na me sɛ nsɛm no yɛaka berɛ me wɔfa no mu nyinaa anim yɛaka na nyɛ asɛm nyinaa so yɛ a yɛmma so kɔ abusua kakraka no nyinaa hɔ saa nti me maame hwɛ a awareɛ no amoa no ɛna ɔno ahwɛ na wagya wama ne ba no afiri awareɛ no ase nti ɔmo ka awie na ɔmo sɛ nkwalaa no yɛ sɛn na ɔsɛ num ne mmom baako na afirim nti aka 9 ɛna obisa sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ makonta no sɛ ɔyɛ ɛna mekyerɛ mpanimfoɔ no sɛ nokwa nyame me na metena ase ama yɛka ɔbaa no ho asɛm kwasɛ ebu ne yɛne ne kan saa 350 series nkura wantua 19 years ni wantua
enti so ka so wo ye ya na oboa opre ho ma fi wo mu oji tum zampa wantua me wo fa na o kana se yenka ye ni na o te hobi ene mpenifo no ka chen se ye gomu area ho no o ma hene no ayemra se obi kofo obi a wanye ne ho ade na one nyima ye gine kwase ebo sika 300 cities 30,000 30 million nti sa 3,000 no mo bu ama no nkwala no ba ko bia 3,000 nti nkwala 9 na aka no ebe 12,000 nti o mo kwa gina pre mpenifo ye se ache enya hwe nti nkwala 9 no eho ka ni nyina no mo abu ama no ekosi 1,008 nti o metua na onwo ne mma no ye wonsa ye tusi so sa afi nkwala no ye wodia on tu sa ansa ni siso ana ye de sorry nti ye ba no a ye ba sorry no mbisa se ne nkwala no sa ska no ntu ai endi ana se nkwala no ye ne dia nti ono hye se August na oba betu ska no ana mpenifo no bisa se ne mma no ebi ahini na o se da bi nkwala no nyina susa ana mesa ma mensa so ka che abusuafo se ye ka sei ne ba pani no o wie school a wo kosua adwuma ma kontanse ne ba no munu nti on fa no nkwa adwuma on niske bi obetua ne ma me na kwatete mo pa e de kwato machine esan dia akola kwato adwuma mo fosu wantu ne ense wankwa hu ba bia ne ma me haidan me konfante a me fra akola yi gina ho ba mo me niska me de aduane koma no wansi hoda enti akola yi eye sa na ne ma me hwe no na wantumi ahwe na ma nam so ma afi kwa akola yi kofa nyinsen nti sa akola na ye kasa sisi akola ne nyima aka akakra no wawo nti me kra me ka che ne papa zanka on pe ba ma na akira akwan na one ne nka wasam nti we ye bepie ha za se me man panifo no nyina hu se akola na bi anyini a me ka se kra wanyem ena o mo ka che se wuntu awusika na sa akola na wanyem no eye abusuan ne dia wo wuntumi nkotena ho wa bra wa fa oba wuntu ya ne ho ka na wo ba nyini na wo nkwaye ne ho ade wo nkwaje ne hu sika mfa metua wo de ye mra bia ma kwan sa nti abusuan ne hye me se me wo fa no me ba me mahwe na me mfro be ma no na me ne nka ho asem ana me so me ba ya me ba fra me nua no ka ho na abrante ne ba ne ka ho asem ne ye gine kwase bu sika ano crowd ya 400 cities 30 million no na mantua 400 cities da bi ono kra ya ba ho kra ya de ne kan me kwesi 1000 pe eye pe wa no asem na me ebusa wuyi o se gomua area no na ahyemra se wo fa oba na onye ne ho ade ne nyemo a ye bo ka 30 million ti 30 million no na mo ne kan ya ne besi sei 1000 or yes 1004 nti 1004 no de 400 ene man ene yetua no aye ne se okọ ne papa no na on ba me yes o mo kọ na akire nu o mo de nkai na ba ene o mo de koi enti ma konten eti ye na o se adentina yen ono wa wo ne ma no wa hwe wo ma yen ya je nkwala no na ye de na ma ware a afi de yen ono no wo ma no ka ya mfre no na me se wo ko vanten de na ka kire wo e ka kire wo se ko na kwai wa ma ne ni wie na wo kwaye wie de na we na adi nkan ne de eye busuan ye de a nti za asem bi wo ho na hawa mbenifo wo hwe se bra ade na wo nko na me na wata ye area mo de wa bo de 2 years ni ba bia o de akoto ye sofo anim mama kɔ hɔ edes be 4 ɔde ato ani me kɔ kyerɛ mu a ɔm sɛ ɛyɛ amamra asɛm nti sɛ ɔnte ase a me no ɔne me ka asɛm a ɔnkɔmfante na mpanimfo no wɔ hɔ ade na me na wata kemia yɛ area mu hɔ de ne ɔnte na yɛ sɛ afi ne yawo no wabɔ de wuro ni saa nti abusua pani ma ka kyerɛ ma kɔ ka kyerɛ ne sɛ ne amakonta ne yɛ no nyɛ ɔde ma kɔto bɔgye sango efu anim ma yɛ kɔ ka ho asɛm no hɔ me ɔka ɔmo ka kyerɛ me sɛ me makonta no ma mfrɛ na amem no ametrim dia na bunu kwasea nti me medifo na me se safo de me nyintum me gitu ma me na me se mpanifo eso ma me na me medifo no de akomo nti me nyintum nti wo nkofre mpanifo no mra na se mpanifo no ba na se ne awon so se me nkoye ne se no na ankoyi a ene mate ase na ogitum nso se nye mpanifo na Jesus ka no se 400 cedi na ba ma ntuaye no so me de no wo me no akola ne de ne ho asem na me kan akola ne de me na me giye ena mbusa se no nye ya mfa akola na ankomfante eno no mo na so ma me se menye nti eye soma ana ma soma me se menye de nti me wie na se ho ama na me de abo won ena wo mo se kire me se wo me ma na wo ye kofie wo se wo nko na me na me wo ta ke me na wo ta ke me sen me no wo ta ke me sen
enti me nje sa afode no ntum sa da papa we kwa wo hobi me ka che wo pise me nje ntum e wo nana no mu anim no e wo mai sango na ye hemfo emfantefo hemfo me ka che wo plane sa me nje ntum me sa emfantefo hin wo yamba pekuma e wo ye krum me ka che no se magya atum ayi se ye mpanimfo na wo so ma me wo ho nye sa de ane ade magya atum enti wo ma akofre mpanimfo ne bai o ma ma yan kofre na ma sa fie na mko bo wo ma ma ne 400 cedis no krache na ba betua de aka asoso ana 1000 na aka no abetua asoso e na me che se sa 400 no otua ma me no eno no no nte ase up to date e na mpese bi se so owura na nya 400 na mo ne kasi money ne kasi 1400 there be ono ankasa ne kasi 1000 ba ono che se 400 no otua no dan na wenye sika na 20 ode amaye nsa ne mum ne 1000 ankasa no obebetua enti ode aba last week ya ode aba ye konfante na ode brai ode ba mfante ode ma de bai mo ode brai mfante okay meba abusua panyi nana oho te say bra wanim abusua me pese me busa se ebra wonana ye krachi ba free mu no edien amamre edien hyehyeye na abusua no mo ye de fa mo de hye oba ne ho de ma Ishmaeli yo akra me dase asam ne tintin ne teti ani se brambe yo bae no na kwada no fi me mo bae no anka oye mpo me makeshi amande abofra mu fa na 12 years we film na wo so wo ha okokrambo nkrambo fo so wo funu film a oye akra no po wo sie ne ntem ahemfie ni a akra ni so ni fie sini awo na akra na da wo ba bi no wafra me se me de se ba kon afim no sa na no sa no okokrambo dia wo mama nkrambo fo no wo hunu wo so wafra ne papa ma no papa o se da bi orba fo na akọ sam krom mango ase awobi so awo na bade so orba fo na akọ dia wonja na nti ba yesa ran 3 ne bebi amako mu bodu ho ti mi bodu ho sa no na papa emba orba 9 o'clock no bodu kwaku owa amam ya fa afre ya nkeshem amam ya nye ne ho bibia so da ho na fi se asemisi wo ahemfe na kiri ho a itwa amafo bayam den anan wo bayam den ane de na no fo obako onso no ndiski na che ya pe nkramofo ne cho ma de cha wo pe no krabo nta na dwo no ye gina so ne yakapa busia na ade yade hata afro no ansa na ye ni ya ye de ne to ade chin ba se 8:30 to 9 na nkramofo ba ho na wo be den wo kokra no ti obai na o se ye hwe efian tutwi na efian sam ne yaka nti ne mun na me sister ba ye nde abranti ne ye na ro we ja na awar onhwe mofra ban numu so wan ye no ho ade opanyi awa we yin fi aheni na ototo papa enye we da awa ahen odo awa anu mfi ahen pa na wara oba ye tititi enye no ho ade abapim sisi also oye no ho ade ma no papa ka ye no ho ade ma no papa wana na mai ma fa si aba ko ye nde wofa obwa na obwa nti dam na wofre m ya ka dom fa no po wantu enwie na msa ya ha amambre o ma hin o da ba ni de se ka fo bi ne ba na fi se yin ke dom fa ho aso man ka mo mbre 3000 so wo pe no yin pe no ye good da yidu man so wo di bi ka ho mo bro na amambre na no obfro wa onye wo asem okay se da am no oti da ye yin wo ba ka amambre no ho asem ne pe fa wo du achi yare wo je etum oye ye yin bi pa nti oye ma ye ya no krampo wo ho de disisi obey aduma na onye aye no so onye wa agi aware so age kokko no so afinisem mofo be osin na hwe won owo so ambo mofo be yakwa hama na fi wo ye ente anyina agi aware so ana no bra be ya mande ene ya ka 30000 wasra ya mo be gina 18 botu 18 na bo wo ma na kase bia ho ha ye hu de mofo ba wo ma ini ye man dam nti ya botu apon na mbisa de mofo be wen ya fifira na ose mofo ba no susare na nakonta ya ba ko ma ne sado de mofo ba no obi awie school de osun adwuma ne ma me odina akoto adwuma papa yon kasa no ho na mbom afra no onyem ha anti e ka chen wo susare na ka wo do fa chi na fi wakwa ka je ni dom fara di abra na ma me na o wa aware nen more than 19 years into nitiska ya kana amamra yan yan dam
mo de kan hia mo ka akiri hia owo papa na owo ne ban anya no ho ada man another ntwe no kwase buska man na owo yim ska din papa sasa na otenkoten da ya ba kunko na fre maso enye ne kadom far ho asem papa se oba na nyina aka ho asem awie no no botwa na ye ne dina ya so ya de ne dina ba man. Okay. Na papa yi waba betua ne de no ono ye ka na o share August nti August no sin obetua nti meanwhile no that day na ya ka asem no wo ko ire ndu 2 weeks na wo ka fra aso no etnase abusia tobo ma yenhwe bibi wa ha me pa mo chao enkomo we ya ye die da no a asem no ba ye nim na so akroma oba ha no emfantefo hene a owo kumase ha efre ba ye so ka se asem no eye na dehye asem enti se ne aba ne kra no sei no ha no enti ene de matene se nananso aba beduru ifidua yi mu wo sa asem we hunti abusua panyi wada mebru bodi mame kuse safi da bibu saudi ajo mpacho wo fam abusua panyi kwesi mense abusua panyi kwesi mensa abusua wada roma wusini pi se ishmetawia ono ne sika mobone ka 18 million no waba betua e dia ma abusua watua mpachonyo moma ne wo ne ma no e ka ho ko na no ka kire ye se owo ne ma ka ho owo ne ma ka ho owo ka ho eno nso mo je ne se 1 million enti se ye ka sika so akroma abetua dia ma abusua no a eye 19 million abusua age moaje yaje da ya ba ko onim se sa sika no so akroma ba betua dia ma abusua mpanyimfo okay ya ba ko ene abaye ni kunu no omo ba behia ene so akroma ba betua ma omo de na mamo de ne di nkan si minim sa wate de mebu se yase ya mate ase pa okay abofra ne de ni wo kan ho ansana obetua sa sika no abofra ne de ni di nkan ba ya ansana ya ba ko betua okay enti se ya ba ko misro se manya ni ya momfa ncheme o se ya kan domi fa na domfa aha se ya ba ko aba betua ni domfa dabi enye ya ba ko bi Ishmael abetua e de amamo abusua no mo ya madin se enne sika amaje wo no nso ba ne hono mo de be ma na yes me ba ho na me ka kire ne se ofram na me ka kire ne wo betua yi nkoten de nkofo no wodi ko domfa no wie no wo ma anye den wantua wie nti ma aka no wo betua ami wodi besimisem na ma afre na me da mama si manyina akasa ma akọ ya ba ku ho asem bi sim wo bofa ma mokwe na orutwom akọ ma okada ma asem na mro twen what's when to skinny nada 4,400 no wotia into aka 1,000 into so ba ankoten da me mama ya ba ku mu ayede dan 4,000 no pa woje no nso also the mo wansa no 400 won panfu na wo betena ho no wodi chiche bi ma won afi wodi didase no wodi nka ma abayiwe mo de twa no into ma aka chore 1,000 na aka no oba me de babro asemina sani ma minyim fa asemina won eni okay ene amiensa nhwe ni sei abusua sabe woye panyini wo fi a ensem ba eba wanimu a edoso wada meburu papa ikire se asew ne kura no onim no enti se na ewo ho se wabehye body akire mo abusua ne se mo ka mo bo no oba betua de a na nke kwan ni ho senka be ma ne ba ye no ya ba eko mo be ma ne kwan mo no nso ede be ma na kwa akochia na abusua panyin ehwade anokwa semini ma sa masin pomutumi nim no na atamse no asu yara nko nkechia ni otumusim ko kejidi obrama na atam bebre ewo ho ami wa mamende na mara nkasa maduma doso nti ma yedanke
dame bosoma abien a yebesimi na awie no matotom na manyina awie a makɔ akura no ase na aba ne saa okay Eda maame nsamra wo hobio enne dodo na wo mo so kire se ne mo na maba mo nsumu beyi mo de wada meburu o ya we se ya 1900 Ghana cedis so akroma wakotua de ama wabusua mpanyimfo o ya we na na frɛ me phone so bɔ mamane se ma konta no wasoma no wofa no mo mako edi ne sika na okan o de ko okay ndene mate wo onim o faase no ni kunu no right memenim so akroma onim nase no onim no dada kransa na yebeka akola no oye den ni nimu no onim no jese akola no nyinsen na meka se yakofia akola no ikowu na medi nkan abona amane se me wo faase no nyinsen no onhwe na ontu ho anamon ansa na yekra yebeka sa amfante no o ka kire hwan so ontu ho anamon akonta no dia anamontuo na aka se nko ontu wabra wo nim vividly say akwada ne aka ho asem wo mfante sa akwada ne kura ne nye papa bi akosi se obeya amamre no sa tam na meka che no na yen konfa na me wo fa se ba ko no wuye ma asem ne kopie ho no na nsi enti meka kire no se ontu ho anam say last 2 years November ya twa me 2 years mu na nyinse ne ya meka kire so enti yeso ye konfa nti January ndi so kan ho asem no kwa nka si wie ya ansa na ye konfante ye kopie mpanifo anim no ndi onim no dada hwan na de ne kochia no akwala na ne no ba ne ho we ya akwala ma wo faase na ne kunu no ono one ne ba na ho mo onyim okọ junction okọ mo me kra me nko won fie da but ono nim ho kọ ho okọ na ase na na ho kra kwa kasa kire mo kwa mbufu ndi onim no o kasa onim no o ye otorofo onim no akwala na oto mo bisan se ne papa no onim na ne kunu na okay enti sese ye ya wanya ne nte se ode eka ye board no akoma abusia mpanyimfo no why wadwene se ene sika aba bedi won so nsem because see ya wono obo kwadu une unua ba akono se mo na mabo oncheni ewa akura na se moye mwadwene se sika mo de beko akoma no na mahohoro mo nsa ama mo atomo na waji amudimbo ana ata me meka che ne se abusia pani ne so wo mfante no omrafie na asema horo nka nkire no enti se abusia pani no wa ha no yaje atum se ni sika ne ye de ba mana ade ne yemfa ma no na me kra mete ahaya mete kra ha me because ono onto me hwe me seconds impo na se sika 400 no betumi ahwe me wachi wa buru me nua fa pom ho nyina me mewa ga me wi kra che se sika kitu e betumi amne sa kroma na aburu nua wo ni awa ye we kra ho nya bini se nya mra na wo me manka me mabu na nka mabon dada enti haya ye bedu na nka sa na se ye benti anka me mema because can we ntumi hwe me yan wari fie anya sa me so ma wari bi 102.9 FM okay mate atiefo so akroma ne yere ya wone ne wo sa nkwada enum ya ba akwa afirimu no awura ne nso wa ha barade a me ehame sisi ya ye akwada aketwa in question a eye emina no ono ne de ne hame kire se ye kan se me ye bema na me ko efie bi na sabio ensensem bi sei mane homene so a wa hwe ya ebetwem yakomachi na makomachi abusa me ho se na ni efie bei mu na me koi oba me ne na kwa wo baako na ensiye na afei de sansensem we na eba medwene ho mienu ansa na metuma na mo weto aso a metu ato aso enti akwada no ena ne ho ye mmobo e wa asem we mu bade ya kan yinso sebe panyini wo fi a oye enti sade ya medi nka kan ye no nana kwesi esel oye fantefo hene ewo kumase wo ye nifa hene nifa fekuomu oh okay ena nananso abayanim sebe asem we no esese etwa kire se oba ne be ma wo a abusua ne abusua enkwada no be yete se bridge eda abusua ne mienu ntam wo ye dai untumi mbusa bridge no meyeye ebre bi bedu wo de emfa nse be ma no
oba be ya aba ya ihu ade pa yi a abusua ne abusua besia ne aka se papa ne na abusua nyina nsore na yehumo omo be sore maame nso ene na abusua nyina nsore omo nso be sore na me ka se ehonso na mo nso mo ntam nyei enti wa hwe ye ba ko sore a na ba ko atete no wafu atwade na na pampam kwan na asa be ye news ne ye san ate afidie so ka eye no ne ye pe ana enti se ye mpe saa eye me de se ne na nanso wa habi ye nyina ye behwe ama asumdue aba opanyini so akroma onso wotete ye hunu se wo pe manso atwe enti wonya line se oba no amina wonse no makọ wakunta ihu akoya amamre bi pe na aye fast kope bosia kotua wo kana ye de bo no se be ya obetumi nya manso ya twe ana Allahu akbar antisa yankasa bra mabanu wi na ye conference na enyim se sa asem obopum nti bra ye kodu wo pepe na wase wo hin na wa busu apan ni fe na yin na ye koy de dam sem ye ko si na wase ye tware sin de dam da ya gi atu na dam ta me di yanze eyin tin ya ba dam ta me na ye busuma nan mu yanze nti mo aya mele pia yes busuma wo twim na chase pepe pia e be bo twa dam skai na afi ho nti busuma wo twim ya hye dam ta me so na me be onyim nti bra ye kan ma asem ya na ye bo sore na busu apan yo le ya ne de ay mama fa ma bana din kwoto wodi no mama fa ma bana din kwoto wodi na dam ta me so ni ya akwa agine nya mpo ya wie me ya hye busuma wo twe nti na mere no nsin nti man kasa me bra me nya ba hesesiara no yiske na ro suma ko visa kwa yen akoko ya ko ho yen akoko pa ni na ro ko akotire ay amre ni kuni ya yenyim ne da akwa wo so ye maburo ni kenika na okosi ne do na ro so ma direction ne na odo mpase na yo chia no ho nti onko na o sanso fo ka fofor na okoi na mira okoi wan kwato papa na nkasa dam da kosi re wo so ogunsa nti akwato na ye papa na ne ye no da ma ne ya bon de amra ne papa na osumam okwani nti bo ma dia na fi bra no wana ini be da hye ye ma bra bo ma asem nti ye mi na ahochiri nti no ma nti anto hwea me wati ya na nwa buka afuna onu kokudu mu akobo woncheni wa adum ko fodua ho onchendi ni de hiawo za cha wa wie no wa wodi go kotokum ono siwe na be anje efra na anje jaja na ma samna kan ho efra na anje mama ya ma tetuwa ya ko pelo wa ka chugere ho mu wanwe ma oda no ya ye tia kura lo so tina kura yawo wo ja me so wodum baji ya nimpe aja ye kura mbo mu ka ya won fram yawo na sasa time na won so kana na omo boy na wuntua ende na mpa ho embra ye sha so bosma ho tira ye sha sa pa ho na ye nkoto da no de nkwa fe di wa buon ya agu eme nso so ye di asase ro ye twani ara kwento wo mini bana samwa yawo yan kan semsa misro yan kan semsa misro akayeda ahemfi yan kan semsa ye tie ne nkronko misro yan kan semsa asem na akayeda ahemfi ayi okay abusmai meba nyabotre ma me misra mo nananom ne mpanyimfo a mahia ha mesra mo ne die na medi nkomo edi kan aba atiefo Dr. Hepa Plus ababedu moma menene nkasa na menene kasa wie pe mene nana kwesi esel mene nana enso ebebo nkomo kire se asebi baabi a ekeka ba no betumi akase asumdwie na na yehu ne ba no kire se yehu asumdwie ne ba ense sa asem wei ebepie afrifia ha na entokwa bi obesan si wo kurukitu anim obio se papa we be hu na kontai na ebia ebedane won ne ntamasem se obesan akotwene wonanan mu anim foforo ana obekọ akokeka nsem bi ani di afa ne ho ana ono nso beka bi di afa ne ho akwada ehu ne papa obehu sem papa nie asumdwie wo mede ne ntam
obey so hu be ma ye obehu se mikunu dada menene wo ma asomdwe wo mentem okosia abusua panyi obehu se me yere dada abusua panyini enso nie na enkoye basabasa bia eho ene ye botaye enti na wie ya Dr. Hepa Plus waba beduru die dinkan brem na wuwia mene nana Isa enso akasa Doctor, anyway, you better Hepa Plus, Pavi Plus, yes. Na ewiase no emu abrabo no adwendwen no edoso. Enti se yenya bi na se no num se ya na boa enipadua no amanipadua ne nso atumi aka me down. Yes. Me hu se PM yes ye nana nom Hepa Plus. Enti anyway, doctor Mami Hepa Plus no. Yes. Ubenya biswa no. Okay. Tupaye eni ni nsu. Because enne ye kan nyina na enne da kronkron. Enne ya wada. Eni nti da kronkron se unya Hepa Plus Pavi Plasmos ebinom ya sabre ya ne se ubura bebi eton aduru. Uduru ho no ma o se me pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos u pe binu anom. Na make sure say woni frebisa say Hepa Plus Pavi ne Plasmos na wotwi nyina no wonya bia no mo ana if say abeye dru a ene na bua sustain ye nipadua no e build a well being e maya pomu ankasa e den e kayen tete no a ne ye de bo etu jamu e de tu adru a yayam kosamu no make sure say ye ho e be koso ye den no sa na Hepa Plus no pane kayen e koso akayen ebra ne yese duro free mutia so enom eme ye ho ye den se ye bodudo no Hepa Plus Pavi Plasmos ekayen enti ye ne a ye nom Hepa Plus no abribia complaints adodo na complain no ye complain bi not because say bia ye so special na emom ye hunu say sabe ye nipa ye nipa e de ye nya abofo nso enti ye be home ye be nom ye be didi ye be nante ye nipa ebedi nkete hundie bi ye be bom puni mpu ye ne afoforo enyare waso ne nanam framem eninti ye nom Hepa Plus Pavi Plasmos amani pedua na koso enya hoden ntina na me sori anopa ade ba akwa me dikan se me de Nyankopon ase fi se onu no mankwa na me nyasa akonya ne de nyame ase bia Hepa Plus Pavi Plasmos yo menumbi se de be ya eduru awia na me nam krom na me nyame kwadu bia na me kubi nso bia de beto akiri na me de tu akiri not because se bia me wakoma yare ana me mema sam fom ana me yefuna yekese abroso ana asabio yare bie esie me nipadua no me no meduro no fi se me ye ni penti esese me kosoa ma me ho edin good ene yenuano ma no mu complain me menses ne beba me ntumi nya me ho hwe me menses yawa edi akiri nti painkillers na menom onom Hepa Plus Pavi Plasmos na odi adanse woni ana complain say be bosomi nsianie bosomi nson fie mienu nie menses ne ma me sha asese me nom Hepa Plus Pavi Plasmos ene menses no eflu kama woni ana won dia so eba but ababro so 3 days obi dia kra di 2 days na esa wawie enso pains obekom sa 2 days no e chase be 3 to 4 days before na some man be 3-4 days after na esa pre and a post ono dia I say elections no pre elections and post elections o make sure say wa fasa oye onima twin painkillers eguniyem ene safo ni nyina anom Hepa Plus Pavi Plasmos edru bosomia oyoki se wa no ankasa nka nkire o se sebi me bu minsa oye ne normal ena essential flow kama de mano ene yenuano mema sebi no mode omho ato Assyria ene Misraim so enom China nuro ni so called mema duru no ene safo ni nyina asa kire omo adwen na adwen sa kire ni say o no maduru efiri ni tiri so besi ni nase ahoden eba ema sika nso atumi aba ne bottom because sika ne bema nti ahoden na wo nti adwuma oye bia no edi sika nso bre no na onya no kwadu nso toto akira wo hunu Nyankopon anim nyam as simple as that sure enna ko ya wada die so oye oba wutie me ana oye oba ma wutie me amede me personal line na eche wo okay frame
ofra se doc menyare na me pese me ho koso eyedin eduro no menom ne sei ebia se yare bia fa kwati kwan so abowra widie ni mu a kan yare no ebia se doc me so ade mu na ewo so doc me to ase twetwe me sisi yare na kan ho a mentumi kura anya hwe doc me kwakete so a me muni me ho se bread a ye to no is the collect near the about right yes doc me de me ti na edwa me ken eduro no ebeboa me ana makoma aya na ebo me periperi nana se sabio uyo bi a wa akoma yare bi a se de wa akoma ne provocations are we go through no se uwo BP a by this time anke shoot ko edmonti obi wo hono doc me BP na wo soro me de dro so still obi kura frame ya na me machine mate de nsa boka mu say yes na me machine edro no mo abai ne betumi aboa me doc me yefunu no kasia na eye simple okwa akwaje Hepa Plus Paviplasmos. The personal line I bet me a frame okay. 0542 0542 77 85 72 0542 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone sabi o nyare so ntiapo ko ese hu ye pa ba wo die dance se wodie no enkoyi ama woni anigye e wo bi man so awo mesrewo Hepa Plus no pay betumi di bia bro okay 0542 807 907 0542 807 907 nana rate at which are nyankopon nam Hepa Plus no pa no so e boa woni e infections adanse wo ho say e bro adwen so sure say doc na ekeka me pa e ma sebe me dwonso kra na ehyehye me me sha ase no Hepa Plus Paviplasmos no naturally ni padua na nkasa atake care of no akoama ne ho na doc ekoma me so na me tie mpanyimfo kasa bi asese aboa no de agakwa enja no kwa se firi wo so ama sabi o se kusua nam na num kra na chese itwi ni minim otene de the extent say yoke ne kure so no tumi ma ne num nsuo wo no Hepa Plus one say okay go bia andwen trade say Hepa Plus Paviplasmos oyoba sabe one mu bebre antibiotics you do abuse chese still unya results wako to the extent say ofa asawa cotton na odi abobo chemicals bi mu di gunsuo mu di oils bi just say sabe warehouse ho no ebe kama na niema na abedru port no eba enya baby papa eku enso ye so still emfa bonsi cockroach ni termite ni ade ba baby niema na wakra no misrewo enye no ne be solve problem na ma make sure say unipadua na nkasa cleansing ho natural cleansing unipadua ne betumi ayama oba wutie me Hepa Plus Paviplasmos ko pebinom na wo de se de mekan kwa na wo nse da ni gidie wo ma wo de onom ya no pe watadwi tutu eche the university ladies yi biom dia dance ba mo so mo the message ne ba thank you they say afamom apiki kama na enye student ne nko a e ma me no mo to ade o market na ade atadwi ne bi tutu echiri e ma kama de mom good onso ya branch a wutie me enkofa China drum fan gu ho ani mase Hepa Plus no pa no de onom ya no ukodunum na ade atochiri enra testimony na 74-year-old retired pastor emfie aduoson nan wadi software twam wakwa homejim na o kanse dog wadro ne de edikan me de nyankopon ase se onamo so ede bae na asikas siepa no odema ne nua sofo a ono so akwa homejim o se ne danfo besra no ofie na Hepa Plus esi
ne table so a ɔnom ɛne ɔka kyɛn sɛ na ɔnom hepa plus nko a no sɛ ɛno na boa mi o na hepa plus ne deɛ ɛno so da bi nsɛ Paul ka kyerɛ Timothy sɛ ɛnom nsuo nko a bi o woyɛ funu keka wo de nyɛ funu keka asɛm hepa plus pavi plasmos Ghana ha ne yɛ nom hepa plus ne nko a o fa pavi ne plasmos no ebu ne chido accessories no faka ho na empo oyo obementi obetumi a ya afa mpu atakra je testimony na making also mo kwadu no omo kan mpu okay onfa num entoto akiri okay wase sense na danfo ne kan sa asem ne kire no ne life enye the same da what you say so for mama ani age what you say we finding the reason why I can so retired or home ankasa sure hepa plus pavi plasmos misrawo onya binom ya ene kope binom kope drugstore bia mo adwo no honya den ene ye nom because say ya re bi na akekire yen ye nom fi say esese ho koso ayedin ye nom fi say ye tiase say ye Ghana fo na yenso ye de ani dudu no wontumi nko so kotitwa drone kono anu drone konom anything ya to ebu ase ye hepa plus no pani yi ye ka hepa plus this time ejina homa pavi plus must hepa plus ni na it coded said you be aka onyankopon wo share roman so for no kanyankopon a o kire nyame agya nyame oba nyame hu konkron no aye sign no e de akire wo de abo very good and it is a roman ni kanyankopon ati ase se niema miensa nyame miensa no wabo din si nyankopon sa na Ghana ni ka hepa plus kire wa o kire hepa plus pavi na plasmos no eno any hepa plus enti enkoto hepa plus nko abie wo ye no medro no for your well-being na mesre say oyo batan ya wo fia ye ma no kwan no munya hepa plus so mfa so we mu say na Ghana yo mu de ensi uba no apomuden ho kwan o da bi da na me for fi de kesie so enye nkyekire we say mistake kesie bi abatan ye no so ye ntwa so a ye betwa so aba ne bremu na enye aketua papa man se obatan ne ban ho ne so nsuo kata kakra chie no a na wako no makoto antibiotics no ma mixe no ma shiki na ne bananum obi ba tumi no antibiotics 2 within a month ade boni be na obane ye wa utua ne carbonisa sebe anope na mebu bibi se bridge bua anoma akode anke fa no ho sebe viral infection te se kata ni sa cold no any bacteria twa kan be no mo ukofa antibiotics asan kra be destroy the bua wo ni padua no ama oba na tumi fight other infections cleaning na every wa bra obetumi ama oba no apomuden naturally a fight amane ho adena wusi oba no hepa plus pavi plasmos kwan oba no SS o GHS ompa bi mane no nom na ne ho nkoso nya din na wo twen so oba yare na oba complain bibi a kire wo tunefo se oye nipa idie hepa plus pavi plasmos nyame de ache no ye Ghana ni jobe ya ne se numbers yi ubegi fama ye ne emfro me ba ne benom ne fama ye ne emfro doc me nyare tina me numbi doc me de me how no say ni say na tie stroke diabetes e bi kra ulcer bi doc me how nyina ye infections doc me masem ena enko yi kodu no me de beto akire say me numbers is 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enu ne ye hepa plus pavi ena plasmos ena ya wada bomoden kwajibinom ena da kronkron me da see bro doctor
apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacy na Hepa shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a tremor. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyaro abese wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aya bushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimi, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afro obetu intentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey bi koho sisie we di oponko penentem die
die. Je one mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210. Sa wa kire me voter drill limited yi me problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduani, I dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Hey, bra, a semna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, on one Akofa, Sister Spices, dear Bagaso. Spices, I would be a sister, dear Bagaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. Sa wo pese your fish in kwania. Fish flavor. Sa akukọ nso no barrier. Chicken flavor. Na sa wo pese your stewa. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetema. Enu an so bako edum pampaso. PZ Roma Hill Swami Market. Ena Bantima Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243 535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Adepawre nie kom hade wonkwa na woni madepa no. Piao. Unim entwam me di product fufuo bi aba. Se unya bi a woni haw. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. Sa wo pe phone accessories, bit is batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. Sa wunya simple plus dia eno ne papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mochi akwantem na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. Adesheman ye ni Dr. Caesar any dear nimshe. Afei kejetia ye ni get 2 e dear nimshe. Ye number ni 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on the papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches makoma enwotwe e na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu ton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account, savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, any mesumi yabosi am de betre madwuma na kwambe na mefoso amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no wo Sechedumasi, omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edijai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya. Bigo, Otec 1029 FM. Bigo, let me feel it. Cola cocktail, apple coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind grape, orange.
taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 yadamase yakoya Yaw Beba yene Ebenage Herbal ena ekoko kasa ye no onom ne de Hepa Plus Pavi Plus Mosono aba edwaso enkomo no awutie ye ni nyina de aka eye wanamo ya ubetuo se wutu na wututu anamo ko baabi eto ne aduro bia na wokokope Hepa Plus Pavi Plus Mosono na wototo a oboba nokre mese wo se ebeboa wo ama ade nyina adi aboa wo na wiye ye kan bebi nie onte ase a na wafre Dr. Ebenezer Ajamai number ne 0542 778572 afi 059 13 67898 na onewo akasa awiai bigo soft drinks no ewudwaso Trillium Industries Ghana odom na di bigo soft drinks no odi abedwaso na wo ye oba oye bema na wutie me na wo pe drinks papa wanom agu wade so a onuada sanye ya adwene bigo cola ho se wunya bigo cola na wo sepene nkakra what is a bold and rich taste no what you say se wunya bigo orange na se no so wo sepe wade a what is a fruity punch no na wo sipe nyina no na mau pure refreshment and pure joy onipa da se ni a wo di dwumadie bi a wo to nsafre nipa dom ya ma bigo soft drinks no emrase ye woni cocktail wo ho ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry the open no na wafa na wo de akosom wa ho ebema hwa ye de ye number ye 0322 190877 0322 190877 unya fresa ma we ya Trillium Industries for ye ne obekasa krense mu nso de amawo na ya Bolivia Enterprises so Kumasi Sofolai alignment ho ne ye ne multi home no enedi animhwe anuanom ye the future life nuane no ye de abedwaso a ye de sa yade ene hwan na etiemi a yade bi dane so na wode anante a wanya no yie muntie wo future life nuane no ye wo vitamins any minerals ye nuane mu ahodinuo ahodo aduonum yensa ne wom ye wo amino acids ebum kono ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemuma enti wo yade a wo yade wo tena hwa maaku wo de brabe kyirikyiri mu kyire ye na yenhu ye enuane esan ye nurei de yemfa ma wo nkodi ne ntu yade no asemfa ma wo ye number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and namedinki akachire wo sese wo pensu atua enye se wote das ye brewa na wo ma akura so akwanya no aba ma wo se esiwu awanim se wo pa fa papa no wo pa fa bone no na me de mekamfo ama wo se wo pese wutu nsu a eya afa woni enim nsuo ni tu no kire se ensuo enipa eboayen wa kwaniansa hodo nyina mu wo kwa akofa woni enim tuo na wakotu bone fo tantan bi ede ama wakire bi ekofa yade basa na de abre woni wabusua enti numunsupa numunsu ya Volta Drill Limited for you wo muni madwuma wo enkrofo wo muni madwuma wasi ufie awie wadwumam na wo pensuo ensu adwuma bi na apesa o yese sache water na bottle water bi na apesa o ya ma Volta Drill for me to nsuo de ma wo omo ne wo mfidie no 1 2 omo ne wa nimdifo no wo hoya abuom wo hoya anwem atechem se ne wo ho ne tie bia no ye bedwa abuo ni mu akwa asase na se ni akotwi nsu kroje ne ye de ama wo
Kumasi ahodo da aban ne main office ne wo wokɔ sunyan tachiman ne dɔma nyinaa nso a ya wɔnkora bata hɔ na sese ya me ne wo ka sɛ bia wo yɛ business person na wo nso wa yɛ wadwene sɛ ensu adwuma no wopɛ sɛ unya afidie no a yɛde tuo no unya afidie no a yɛde tuo no fabre volta drill for na wɔnom nkɔfa bi mfiri India wɔn kɔhyehyɛ papa no ya wɔde brewa ɔhaw ni ho ɔmo nanim adwuma nim wo enti sɛ wo pɛ bibia wɔ nsu adwuma m na wɔamfa volta drill for a wo ya ha ho enti sɛ wo pɛ saa machine ni bia sɛ wo pɛ sɛ yɛntu nsuo ma wo ana wo pɛ machine ni bi number we na abɛfrɛ ɛyɛ 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210. Eradi fie Heba Center. Kumasi heya ne wo na Kronombosie Red Park. Eni di adwuma. Ene hwan na etie me a sebe yade bi edade so. Wa brew yade de ya wo. Na Dr. Mankwa wasi nipadua no ba bi atokuro da wo mu bia na duro wuram koyim wadwuma. Enti wutie mi se wo ye obi a wanya tiyade bi a wako a enkwa ene papa no mehia wo de ye nam yade bi watwiti abre paa wo se emoja broso ana se asikyire yade bi hawo wo de ye ulcer ana etwere yade bi tetew wonso de ye stroke adwodwo de watofom miemfa amra wuntini mu twetwen ya waye mrempam ana obema ne dafom sebe oba wonsebuo mu nye esese wonso wo ade no ma wodie brabeshia Dr. Mankwa ewe awurade fie Heba Center na papa no obeboa wo Kronombosie Red Park enu di ne dwuma ne number ne ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 ena Sister Spices eno ne adi ye nuane emema ye boyen kwan wo ye fie mu Emma yensu ye yenuane pama ya adofo die mo a mo ye twoba restaurant ene itri ahodo no mo na me kasa mo hoyi se wo hia spices a wo de beye waduane no a eya adwene de ye natural ho na Sister Spices ene ye natural 100% yes na die nti a me kan for Sister Spices kra de ama unie Sister Foods a e de sa Sister Spices yaba no o ma na de Sister Mackerel e ba ye omunyi madwuma no ene wo se a woyo wate ase enti se ya ponchenam na wo de ye waduane no a ye kurawo wate ase ye wo good flavor de wo ho spices no ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor enti wutie mi se wo pe bia tu aton ana wo pe dodo ato wo be kumase adum pampa so uko PZ uko Roman Hill wo ba so amedwom ne bantemedwom a wo benya Sister Spices ni bi ompotemo a wo no se wo kose wo koto spices a kase me pe Sister Spices wo konkran na ko CMB ni okahia e honso benya bi ye number e ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 unya fresa homa we ya beje so ye no be kasa ye be kire nsemu nso na ye de amaw and traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon hira onto won kwanam na ontutu wanamo emfansi arofo papa we wonim adwuma odoma nkoma chanade pa sese ye ya ye kan onua dasani awutie me sebe yade abefri wawra wonka bi nhyemo ena yade bi abebɔ wato wa wo ye ohwe a enye yie na muntie wode wo ho bata Dr. Dawood a papa no a ye frɛ se hwini doctor no osi duama yaresa odoma nkoma dom na dom no akyɛde no ode ama no diaka eye wo sɛ obeba na wono nso aboa wo se wo ye be ma sese ya ye kan o me ma sem kofom obi de akura dafom wo wote ase nwi wakoma ye adwuma akoma brefo pompi moja wo nso de wo so be mawu adai wo ye te ase awu bra Dr. Dawood ho na wo ye oba wapa we bia papa ne ma onua obeye hwehwemu obehu ade kode akofa sa hawo na body aduro be kan
awo no be bi sɛ yɛ fibroid bi na etete wo sisi yadeɛ bi na ɛha wo koko bi na ɛha wo ana wo wɔ ha wo unompem bɛrima bi wɔ hɔ a ne hunsuo ntumi nyemba agyene mesrɛw ne papa ni hyia Dr. Dawood bɛboa wo ma mo de yɛ sikyire yadeɛ mo de yɛ mo jabroso sɛ wo woni mienu nyinaa bi na wanhwɛ yi a da korope wanhwɛ yi a stroke bɛka ato fam sɛ abanso a wo de bra papa ne wo ho aduro mo a enam yadeɛ tete mo wo de yɛ ulcer ana wo dwonso sɛ munyɛ yɛ sɛ wo prostate na yɛ enlarged wonso de ne yɛ sɛ kokora mabam tie de rɔba ekotum ni nyinaa no one Dr. Dawood hyia ɛwɔ Dawood Herbal Hospital papa ne bɛboa wo ɛgye so krapa ɛna ne yɛn kane na Metro FM ni wom no saa da no amu a ne nɔma no ɛyɛ 0244 88 6437 ɛna 020 168 1717 ɛnɛ Ali Wadrago mahu sɛ waba afidie ne so ɔsena na Krobea yɛwɔ Mali ɛna ɛna wiei yɛ monitor show no nyankopɔn hyira no ɔnyɛ ɔkɛse paa wate yate eburu Lasisu Isa ɔsena na Krobea me nso me wɔ Togo ɛna me nso me monitor wo show no nyankopɔn hyira mate Mali ni Togo fo yɛ chiachia mo George na Frifa ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛna mani agye sɛ wo ho ɔden na ate afidie so bɔ adwuma ɛna United States of America for Bronze in the New York City yɛnso yɛ monitor wo new team yankopɔn hyira mo paa sisi tabuya ɔno nso abeduro se hi everyone na Krobea ɛnenso yɛ do dwumadie no ne wogidie wɔ arehemu sa asɛm we baabi akɔwurawura baabi akɔkeka ɛne mo hayi aba beduru die asomdwe bɛba ɛna wie yɛnso yɛ monitor mo paa yɛnso yɛ monitor mo paa bana hene wo de wo ba bespere hwɛ masa untumi spere a mantwiro yɛnkɔ sa okay arofo midinkan ka kyerɛ mo sɛ da no a yɛdi dwuman ɛna nana ɛfrɛ yɛn ɛna ɔkyerɛ sɛ sɛbe wahunu sɛ asɛmi ɛyɛ mfantesɛm ɛyɛ ɔno nso ade hyeɛ na yɛkan sɛbe yɛfiri yɛ kurom kɔ obi kurom kyerɛ sɛ hɔhoɔ ɛne yɛde kyikyiri kuro na okokosue obi subampa a wobɛda na die tumi ma nipa no ma baabi tena bɔ panyini da ɛdɔmoa no montie o na sɛ asɛm ba fie na wo panyini a woda dɔmoa no sɛ wo nso wantumi ansom sɛ wobɛboa ma asomdua ba yɛka ɛka wa mom yɛnhwɛ adeɛ bi yɛ akanfoɔ ɛnka tete no ɛnei na asɛ saa adeɛ no pepe free hoba se wofa ehwe ne wofa ase na nka yen akanfo suban pa na eye de tete yen me meti hei me ye beneficiary me wofa ne hwe me se me papa wu ndem 3 years na madie na papa wu enti me wofa ne hwe me enti nka enhame se wofa yi obegye ne wofa ase nom se bia ɔhwɛ wɔdom ana ɔboa wɔdom ɔsɛ ebi ana me konfante mitumi fanuane mikogina kwam me fra kwada no diska ka ho na me de ama ɛyɛ woyɛ ɔfa woyɛ akani akanfo mema yenuanom kɔnyemba ɛma no wo mo kɔnyemba yɛn mema no yɛn yeginam ɛnei na nuoma asesa ɛnei ɛna sɛbe mema yaba yɛ akanfo yɛdwen yɛ yere ne yɛ mankoa ɛnuoma na asesa nanso omo etiase ne de omo da so hwe ofase kire se wusum bode a sumkwadu nemom obehwe wofase no nkire se ne papa nso ni ho papa ne nso wo ho eyo no nso bogya no enti se ekọ a eka bia ekokowie bi nso asem wei ne manso semu abamu no ni nyina nie na akọ abebro yewura pacha na umpomu onyame adawro yo na no ne di nkomose ene wa watutu anamone aba empani ne se yenim kura yebebusa ede na de akora nam we di aseda ewia iboko meni kanchia Otec 1029Fm ya das meti he mate Togo mate Mali mate US mate hene nka
dan asem yusun ka dan mo asem na kopie USA wada o man de maba okay Yaw Asante hene o jimi tumu sem fantifo hene no nia ade kese ameye pa ne sem mpesem fantisem be pie radio so na no me ba som wa ha me twam na me nyonko ni abema ye owu na no kwasi usu me hu na ade na me say yonko in 1 week me ntumi ankovi me tini Otec na me tini aye ni nso ba o memene de be na awotwe akosi de no twam dia me ni pro yonko no ohene ko kekos me ne so ya up and down akosi so tumfo besene intimeba ya dasi ebru ene se me de ko bie ya mete se alaji wo kasa nte ampa me pay mo number na me fresh en ka ye na be ya se me yen ke nyi fanto form adwobre ma me okay na me ameba ni atena dem ni esese sure e free sada na ha na me nya da je mae na be ma yo te he ni na konta ni abusu apani de me ni obia kasa mapem ehunu nsema wo mu nyina ni entwa ye nyina ye hu okay asam so ba na se no kure wo mu ni anka entida no kure dinka me de mesre wangasa wote he woni jatoba eni Otec tiefo mu manen ha anka bebi edu yenye no boko ni enfa nko dem na no kure wo ho bia yen kan kire ni oye ya wanye ni ye na papa ehunu ne ba wo fa ehunu no wo fa ase no mu nyina enfa nko so abusu apanini na asomdwe mra na sa bibi bebi abusu apanini free ban me kire ne ho wow bebi a be mai ko wari ni kire ne ho wow ti danwa me telephone duru ho mi efrefre ya na se abre wa no kra me ne kasai wow ansa na mi nya we ti mesre mo mo nya ma me na me nkotena dem boko se mo yensa ma me be ya ma disrede okay abedwafo mumpinimu yesempa na afi momra momefa madwa na afi yehunu nana yemo akwa babio wachre mpanini sebe anamoni a watue yefe pa yefe na enam se na nanyonko ne nana kwasi wusu acha na wo bana ne bo animu ha me babia na me drive bedru Otec animu ha na arehwa kame kire se kwasi wuo ne de akora efun yemu kasa da 214 Asante mai mi twam no fam na mi hia bra na mi bura ase ho hina ase ho me ba no ni ho ade chi 27th me ko Facebook as well ene e da na nko de crowd no no de crowd no akra entia ne yemfa so na yemfa nse etiefo ne adofo a etie ye nyina se Nyankopon ne ya adom a memene de bai na wotwe eye bosumi a ye bewuram ne de toso nson bosumi mienu no ne de toso nson saa da no ene ye de nana kwasi wusu achawo tompam wa asonwase methodist ya anopetututu no na yakora na no pabre ni mu na Otec abusua ne abusua nkasa yere ene abusua nka ye ne to nsafra dofo ne dom se mo meboa ye na ye nom na chisikasa memene de be na wotwe on the 7th February 2026 ewo asonwase methodist ha na sene ye togofuo wom malifuo wom US fo ne ade ebia wonso nka unyanya enka beba nanso ba bia wuwei sesi alupre lorry fair kura nya asem ketwa enti wo pesa wo de wa alupre lorry fair ne kura bonsa me ma mu ba money normal sa normal we ye normal officially station no ayi ede ama se obi opese oboa ye ensan bodiem na on yesu bia no ode wonsan bodie bisi so na me bobo normal no tieniye na ma kireo edi ebeba normal ne ye 0240 889243. I repeat the number again. 0240 889243. Edi ebeba
ɛyɛ Opol Chumasi Electrical Company Limited. Na wo ye na oduru ba bi ɛyɛ reference na ɛyɛ ayɛ ni AOA no ɛyɛ akwasi wusu ɛkyan AOA oyɛ ne saa ne ehu sensa abɔde kyerɛ sɛ normal no ɛyɛ adwuma normal nti oyɛ ne saa ne ehu sɛ yɛ nsa abɔde na afɛ wuwie a wafrɛ na wabɔdin na yɛhunu na yɛatwerɛ ehunu ba bi a odi firi ne ba bi a de ba ne de ɔde ba yɛ nyinaa na yɛ bɔbɔ adase nso a yabɔ wo nso deɛ ɛde aka ho yɛda mo ase eburu atiefo a mo tie yɛ sɛ mo bɛyɛ ne saa nso ɛde ama yɛn ɔba de akyi amie akra ɛnɛ nana nso aba yɛ ne mu nana no asɛm wɔ de aba nie abusua ba abusua panyi akyerɛ ne fam deɛ owura ɔno na ya accuse na ankasa ya ba ɛko ɛda ɔno nso akyerɛ ne die mu ɛna nana ɛde we nso abɛto akyerɛ Mame ma osima no miyonum yense bra to bra hey akra yenchia yetiefo nyina na yenna nana so ase se waba ya ne pa aboafo se aha ndi ba ne se ya na se ye bre no so atifi se Krobea Asante kotoko se obo oso no tuo ne so ko uto nkwanti a na wasoa ne ho abia ndi yedana se waba no wabesumu enya aboafo se ya ebeboa ya ma ye bre no so ati na ne dwato ano akra meme de masom se obeyi akono masom na eno duru ba bi a niema bi wo ho a ya yenhwe ne ye da bia meka awade egu a abusuanu mu nteye nti ya ma ye mpaniema bi a ebetimi akoye ede manson ebeba eya yen kai niema bi na be ma na anyesei na oba na anyesei na se ni se de atwam na atwam de aka ye nkwada no so no na eja amamre bi che amamre bi ni amamre bi nti minim se ni amfante amamre ne tie nti no omo ye omo hyehyeye no minim se sika na omo je na nka omo de te papa ne ka ne so bia ene nkwada na omo se omo ye ne ho ade ba ku bia 3000 asese na na omo keka no minim se nyame mfasa ma se nyame to ne nsa frɛ nkwada ne bia wonye omo ho ade no a omo beto omo sa frɛ se ne papa wo ho nti asede bi wo omo ye ana se de bia ye nya kan mamu ana asante se obafiri mu a woto adaka esie no minim se wanya nkwada ne ho ade a se bibi se esie amamre se eja ye no ombe ma na ye ana se omoma no enye ndiduru ba bi a niema bi ho a yenhwe ni mienu no na yenkwansida eniema bi na yenhwe se be ya azumdwe beba se wutie eye eja ya be ko kasa mu na wotumi se ensemo ya bi wo ho afira wade na hyasia na abeduru ni adrei abu nua ba se be yo na me kan se sa tumi bunu na ni hu nyina papai no na me akọ hospital na so your friends so akroma no dwani so akroma no dwani nyina akroma ne no ntimi ho ene no ya akroma pete odwane akroma wo ntimi ho ne de ya akroma pete oho enti ya no wo mu eno mom na mehu ni se wo mu gina so de ye we nyina na nziduru ba bi aketrema so moja ya pibigu na ya mene bi enti abusunya yetie ye nyina emfa we enye esuade amamre ne wo ho emra ne wo ho na nso duru ba bi a abusunya timi tenase ne ya fa kwan bi so de ato ba bi eda se be ya asumdwe baba menyini se ska we abusunya ye betimi ayo mo hwe na 400 ba so hwe dia bedro e bi kro o mo ka sika o mo di firi ho ba ha no mo ne no ebro sa 400 cedis no enti ade bi ho a yen na onim asa ade 110 asa kobodwe sa anwo na wodi firi ba bi o mo wo ne kra kobodwe sa anwo kra asa aba kra yese ansa na eba ha enti ehi wo ba bi sa enti duro ba bi a amamre ne wo ho de nanso nipa no ena ma amamre ne ya amamre nipa ne di amamre so we sebi mesre mi kan wonto wo hini bi antam enu aka se wanye ye de hye ne ho ade ena nkwada no so wanye ho ade enti se ye mane kwan mane baby ana ye bibi ma no a ya tontam eye busuya na ankasa enti wa bi a ye mo ye ni ntu free ne yemfa bibi ntutu bibi na me de bi a me kan se wo ware me nua ba ana me ba ne se wanhwe no ne se wo ye be ma ne du se ye ne ho ade a meto nsa frɛ ama waba na waba abegitiri nsa na wakwa akodi na nyankopon wa hyira hwe a wo hwe no ni sika na go obegikodi ye ne so eye oni nyankopon ntam asem se eda ne nyame de ama enwono so a nyame ede ama nti akora me da se me so opani nana asem no mu
na eja ye bere so ente we nkokokra ya pon ya nke ebe kofi asem nke be sa atena so abe e wo ho we na ba eja obeso ya ma ye komu adwo amom de me gitum ti aka mo de mate eja kwa me na me na se na me na yetifo ase titumi chia kwa branso ye na na ase pa kwa bna de se o ka kwa bna wo ntia obi a kwa bna fita owo he owo chire ya master kwa bna master kwabra no so ne kra bi se de kwabra enti master kwabra akwara kwabra a wo ye fita wo zabuzongo ya ya ga officer ojidi nti ya bunidi obeso ojidi ndi ya bunidi na se mate yenna na nase abo na ne di tachi afro ben asem toni fie wantimi ankanti friends and trophy on se panyini die wantena fie ma sefganfo yenna na nase pa ne anamo wotu na aseda ya odi apa ya dase na ye abusuya kasa no o ka se bi mi hu se mnasepo bi o ba bi o se fia o pe mo ya maya wo mu no wanya mu anko na o ko mo ware o fia we na mpese mfiri pa manya ho anko ene ma me ko ware ho woni mo be ya abusuya nti abusuya na o pe dada na o be kan mo nsa ware ya ba enye ntia se ye momma se abusuya kasa o se akora no ba ko firi mu no o mo ka se ye ntwa ma ne papa mra na ye ba ko ho ade ntia ye ntwa ma ne papa ma honso wa asem so menim se utie ni pa say oh akola ni free wo say papa ne mra ye twan ama ne bo non kono sa time kra no nya amamre bia ni ho sa me wie ta so de kapre ni ho so mo twan ma ne bai na ne de abadia ende ye nyini free sabi de no wo free mu no say ye ne ba de ko ba so say ye no so ye ne ba nti mo twan ma ne bai an nti ye na mom on say papa ibe ka bebre we ni ho hinti o mo ye sa no ahu ni hu ye mo buhwe ni hu yi wo se ko fie be wa re na sa hu ye mo hia ya twa ma asem to no na hwe wo de twan asem to no so we ba fie ti asem to no ya nya no wo de ho abeti wo de ho abewo one of food of angu so e wo nti o mo twan ya ma asem ba yansa na mo so no se fra wato nkokomu no na so abe pia yi na aba yi de enim se asomdwe be ba ya ni yem ma busuafo no mo kan ko to yem na abe pia na so obefu akofie de ya na so ase Mate bro enti akra mejina ma bedwafo nyina nso anam ni adawase sa obae baako mienu na yasro osuru nhira ene osuru asomdue sa asemwe enguso enti ansa na be free akra akono we no mo beboa nana na yentena si ofitiam na asemi ensikura ansa na yasore na mo mewo me update na memfa update no ema metiefo oba mo akoma mra form enya wonkwa na awoi oni be ma na woi mo akoma mra form wate akonta ya be ko oni akonta ba akono monso mo mama koma emra form edane se bo kra no a krachi wa mama wo faase nom na ano na me ko kan sembi na meni ohini bi o na asem no almost started so o mo kana na no be kagumazum o se na Krobea me se na o se bibu fuba o be he mbacho asemwe mo mfa nchame nyese asemwe hunti na America we mo mfa nchame be ma bi pa wo be gina adwam na wono na ebrofo ba so di service ansemfo no a na reho enti be ma ne sha ase so okasa na o se na Krobea me se na o se me bo start fuba oh ene se ye kan sebe enamunu ba so obi atumi frɛ wa konta enya se papa yi sebe mi bu na nimtia da bi enya asemwe huntia nanso enya aba ne de esese wo nso hunu se wasa akoye esom na no dani enti se wo twini twan a na se sa asemra case ya bi wo krokituam ho eba wanim as Pentecost elder wo obede no aka kire se ebi to wo fie no eja damu a ehye wo de wo beka obi de enti mu akoma mra fom fabo wo wanim onyam ene asori a oda no fabo ho ban na fe be ma won so de wasem baaye so akroma won kai na hunu se sabe kramo sum na wo mu no kramo mpanyimfo a ewo kuro ni mu no yese kramo eya asomdue som na asomdue som na me ka say da bia ka ya be ka say se me pese me tuba
na mehwɛ deɛ ebi aso akrɔma asɛm yi ba yɛ wɔn pene ɛma asomdue ma tuba ikura min tuba na sɛ minjai sawati aseɛ yɛka yi papa yi ɛyɛ ne wɔfa ase entumi ma me dane nyɛ ne bada entumi nane me yɛ ne bada ɛyɛ waa wo ma wo tumi ɛne wano asɛm ɛne de nkwadaa ne bɛdante nkwadaa no ya mo nka bi mfa nkyerɛ wɔnom kyerɛ sɛ wɔn mo mfa nidie ebu ɛsɛfata ɛmfa ma saa papa yi papa yi wɔyɛ atentenhuo wɔɔtan sɛdeɛn koraa na ɛyɛ papa no enti nka ɔɔtan no nso wabrɛ wo ho papa wowo ne duru anadwo na akwadaa ɛyɛ ne ngɛngɛ na wo ho ɛtetew wo ho tetew enti wabrɛ bi ɔno nso wabrɛ bi enti ebuo ne ani di a ɔmo wɔ no ɔmo mfama enti owura nso mo akoma mmra fam na asɛm yi yɛntu ɛso wate enti ɛgya kwa me ne ɔbɔ adeɛ mɛsrɛ mo ne die na bɛyi deɛ kakraa bi mo hwɛ na ɔno a wadi nkin abobɔ bi firi fam ɛde aba abɛduru baabi enti abɛyɛ hangen baabi abɛduru wɔ afidie so yi ɛte a ne sa na ɛnte enti na yɛ ma mo office na mo di saa adwuma no atiefoɔ ne abadwafoɔ madama mɛsrɛ mu eburo na makodi me nkɔmɔ a ɛtɔ so mienu na daase eburo me ne Agya Abraham kwa akɔkasa mene no kasa wia deɛ mpanyimfoɔ kɔhyia soɔ ɔmde baba bɛto m'anim ɛwɔ afidie soɔ no mɛka na mede akyerɛ mo madama Agya Abraham abetu Agya Abraham akɔaba ye jana na Krobea ɔpanyini na ho te sɛn nyankopɔ tu mpacha na nso adom da adom na se ɛnɛ nso yɛ yawada yɛsɛ ahyia Agya Abraham deɛ yɛba wakakye a na yenim sɛ yaba asoyɛ pa sɛbe yade nipa yɛ kɔ a yɛ bɛyi ɛka yɛn ho nokwasɛm trudo nanso woanya baabi pa yadeɛ no ɔhaw no ba wode bɛkɔ a ɛden pa ama wo enti ɛnɛ wɔ bi kura ba mu abu ɔde nano aka abususɛm sɛ mɛwu kura mi ngu wonya baabi pa te sɛ Agya Abraham waso yɛ ma yɛnti o ɛne ɛnɛ tu yɛn gyidie mu na yɛntu anamɔmra nana Krobea me daase sɛnea wo kana saa na tie na atiefo ne ahwefo mo nyeme number no yɛ 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away a WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Kumasi abontisu ya mi ohwim school junction ho ena enkran so me woda koman abrewana na ba nanim wa ana sunyan so me wo estate brotherhood asoda me wona chipe na me Dr. Twekon edi animhwe na Krobea se ne aka na sa pepepe Agya Abraham dem de haban ni nu bana sare na de aka na sa pepe man bi wo konom kwapra your friend Mr. Boat ona osimi mboni di nti na mebo na hofo se wo akwaji sikaduro ene sen okotena abrochire Canada ko bo ne bra and also we find you can be 5 years na jama be si omo pata bi wo konom ho na ja on kam yuru bi no tonton yema o magazine na yare bi kan no odun so moja na sisi ne ya anche na yare ndi ne to form adani stroke enti ne yire na ja odne ko ayare sabia no eno so ani boso miensa na ne yire nso yare no mafan se adwonkrise no ama otwene na so nso yare ne bi yad na beto form enti nkrofo se o makwaji skaduro abra enye skedro nti o se o ma run test bebrebe abibidre o ma ye na o mu di ni coffee so no de fa ha nti o ko run test bi na se infection na aye ne saa na ebubu no nti o te saa no na me so da bia me ba me ka infection wa se no o sre ne ba ge ba ko a nurse ni se ne o mfa ne mra me ho na ja o so ane ma me ne papa ne ba ne o ba na ahodi nti yi ma me ni sin chance na ye se ye hwe papa no na Krobea ni nyina se no o so o Johnson tentem edurumla bi na ne ba ma mu so hyehye no edumle bi na ne be mam keka no edumle bi wo kyew a okotoro te na wo kyema ne nsu fita firi ne be mam uba edumle bi wo se ne nkola brem
ana okotunto zuom do dwunso moja enti aba sa na be be ma ye ketwa na ono num nuro no obọ mpane ya ni sisie ya na oye chese ni nyina mfa ho nti na adwen nse e bia duabọ kora de oso mo de ne ko nsuo bi so e ko twa odwan kokon wotwe ekwadane dua nyina na amfa ho ne na se nyina pagya enti hu na obeka chese duabọ na enso sa na nya duabọ enam yare ne bia enti ama ne sisia ne ya ne chika se ne ya ne na ne nsa tititi ne boa no hyehye no hunam dwa no e ba sa na omkodwitwa nko no wie na de ne to form as a stroke anche na yere so de ne to form to omko running test no mu se infection no omunumu abrofudo ne bia amfa na ode ne ba me ho Israel nyankopon tumi mini atro me se me ye SDA ni ntimi ntwa atro de minim na me kanti na mabode di no ona ma me kwase me mundi atiefo mo ntie ne ye enye se bi me mo obi adro na hoto na ma ba videos we bondi eni be rebe ma mo adro me mo ha me bo obi di nyemo mo kasa me nkama odia me kana me dia dance na ahye nkofo so ato nkofo so egidiem enti me ma papa adro no ne ho ato no asesei otonton space pass o magazine ena kire hu se senia ne die ekọ de ne yere so de be ko ne de ma no to obusam se edie ne ba sa na yare ne kana asa kana yere me se enam yare na se enam yare ne ensan yare enti bi kan no wa nya du pa ono yere ne da mo sore no unsuo ko no unsuo ba yare bi besa ye no enti wa wu tie me na wanya enam yare ne bi so ye oba so ye be ma se ye pa ebe ye ukunu enti mu oduro na hoto wa ye be sew se be hia wo yere se ye oba so ye be hia ukunu no enti wa wu tie me na wanya enam yare bi na wudi akini a enko ba bia ni da so nya nsan ye na nyankopon ma ne nsa so na edubra krogin eye Eja Abraham Heba Clinic Kumasia Bontisu ya mi ohwim timi sraw wo ye oba na wo nso sabi o mense ma waseke kaw ayi na osisi ya wo ya wo chika se wo ya onano nsa ye tititi se bi kra e bia o mense ma anasa o mense na e ba e broso wanhwe ya wo nso sa nya yare ya bi ka Mr. Boat ni ri anhwe de wo ba to form timi se onya sa nam yare ni bia fabra wo ye be ma na nso sa nia man ya osisi ya wo chika se wo ya wo jonso ntentem wo hidi mo hyehyew onano nsa ye tititi ya me so oso fabra na afo anto form esense yare miense wo nse se onya sa nam yare bi no an pedra be ma e do ba to form as a stroke e be di dia wura obemem am ya roba ne besa ma sabi obema na ewukojo to na afan eketuwa bi e se o Johnson 10 times nyina ye prostate na ye large no anana me ba me se ma bi firibu ase ba mo no Johnson 15 times anajo ma me na do sa Johnson 10 times nyina agenti wa wo so tie me na o Johnson 10 times ejabra me tumi safra o de fabra ba bia wa konyina se ye dutuo se aduabo o de fabra nyankopon na me so ebesia no ma wo etimi saw me o hwim school junction na me se enkran so me woda command ena da sunyans me wo estate brotherhood asoda us o tie me wo de ne ye wani misraw wa wo hu na de kakra me se wa wo hu na de kakra me frowo so wo hu na de kra de agai na eso torchlight uhunu anasa wo de obi kra ba hu se wo nipa na ebe but uhunu na mu ye aya na ma woni ni purusio woni so keka woni so wo de akwa wa lab wa ho nyina ye se ye te ye se ye glaucoma ye se ye pressure wo de senia aye woni ni bia no se wo hu na de kakra nko ade a Israel nyankopɔ tumi ti one se yare ebe ko titu na mo de brad last be kan adanse kese bi kirawo a man bia na oton anwaka so airport say ne ho ato no say ono na ba first na ba de ba say ne ho ato no ono na be gina edu timi sraw so wani hu problem bia na de china and say any bo na nwina so hu touch like kakra bi nko ade nda so nyansan Israel nyakopon nam Eja Abraham so e be je unti je number no na hweme kira kwai okumase abontin so a wohwim school junction wo number ne 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 where your WhatsApp 0549 10 15 0549 10 15 Jo nana me twaso nansi a me se man bi ono so na ni prostate I large or Johnson 10 15 times your friend Mr. Constant or Joso ena obaji mi prostate do bi ena jaiye enti oba biem no na frɛ me resa me rembra me wa wodo tatahwam de mankrofo ni boso mienza kra na wanyem na Eja Constant so do de mam no nana
enya asem keto no odin wo kire me wo me clinic na chi wa na afre de ma nipa nti mefa nse ye si November yi wo ma me de adro ma wo ma na wo pa wo no mo ye miensa ye no wanyini pa no wonya 42 years na me de ma wo obi wo ha ne mens ne makora me de ma na ne mens de ba Israel nyako botumi no wanyem enti me se wo pa wo se wo mens na twa na se wonya nyamfie be se aduanan sia 46 ya wo de bra memo do se mens nya ba pe wo banyam si wo ne be mehia na nsuo na sa ba ye se bibia be si wa wo dia no ana se ya na wo mens ne ba bro so ana de wo mens ne makora wo se bibi ni na wo yam de se ba ya na be fu wo ba no so ana sa be hye ofurumam ana sa be fu wo ya se ka no ho ya se ya fa bo ana se ni dane enti wa ya wo no nya bi wo de me stow na mo wo ba ye sa test wo ma ko hwese wo kunu no oni low sperm count bia se ne nkwam wa no ahode wo mko ade afabra se ne nkwam anso ahode ni ma ene okurumla mema na duro ama ni nyina ayeye enti me stow wa wo pa wo usutua na mo bra wo de ye sikyere yare da bia me ba me ka me se me wo sikyere duro tatahwe a wo be no ma ebe siesia de be ye fra no pancreas no na no atuma produce insulin no ama oni padua me se wo nkowo me form panie bia biom e na nkowo no insulin panie nkowo insulin panie anka na nkowo no me form so ntimi sraw diabetes say aye waduro bia o kasa na wonum tesiare ugina wasa bi dan odwo so saa che se ebu okra torrent kra de wasa bi o nhunu ni nyina ese si kire yare na aba na ma video me show me sraw tu na mo ne fa bra me sraw o so de ne ye hepatitis B amasa bi che se obra bo ne se ahono ana o magbobu tokro o de fa bra memu odo ma sa ne ma nyina twetwe wo na ntika kra bi na wa bre wa koma ne bo king che se na ho show wo de mu dwa o so tu na mo bra wo de ye osa obo anu show che se wo na mu dwa o ntumi ni di me sa osa ne po de ye 2 days me ma wadura ni nyina bejai wo de Parkinson ama honam wo so anase insomnia ontumi na me saw wo de tuara mo bra sene yale na ye wa dunkulazi wa duro bia no Israel Nyankopon wo duro tumi e wo Abraham wo me so de mawa Israel Nyankopon tumi na wo ho ato me sa wo so tie me wo de breast cancer kokora me tonu fo mu no he me wo ho do tatahwe ye ne ya dance di ba ko fidie so ye frɛ no bo ade ye kira me nansen wo mama ba ye bi na dwo be da no fu me de ma no mprensa ni nyina nane me sit ona boma so kofi dwuma ke me boss me say mra bi obabi ti di fie de chi hormo se o US ona beto me clinic quarters ma me ni no fo no aye den zebo ehun agunsan atwekọ na me de bebro na de ato afidie so ama me see me ma de dro ne no fo no se aye fem posine ba ko no eti wo tie me na de breast cancer kokoro ma to no fo no bi okọ doctor se obetwa no fo no anasa wo de aye operation asa ba he ma me bi wo boa so ye police pani ba no wo ntafo nti boa se fo ne me ka o mu nyane ye frɛ ma comfort ona ne ka se me nkanti ameka na breast cancer bi just aye no wakọ operation asa ba ama no fo na den afide okọ si doctor se obetwa ena wo teaming ka police ni bi teaming ka okuma se de number no ma no na ene no fo nyina ko be 6 years ni o ho ato no eti uti fie na ade odi abubodum adum ne dan se ho mu yare ena wo kompa ebo minka se mpa ebo nya odi ekọ ekoko na okotwa no de twa na emu sabre jabram ho na beji no fo do bi fasa no fo so na num bi na mwa na oni peduam a sabre no enyi nyina mfru na no fo nyina enane ti bi so ba bia de akobia ne da so nyansa jabram so oto nsafro na ona akrobia me ka ba ku na me de twa to me so utie me na so ye bema sabi na akrobia ka se bema no oda tese on timi nya adwuma se oba ni sia na be ma na sini ehudi o wi abrowa kontomre na mo hudi oba ni sia na be ma no ye ni sia na akoa sia na ebuka ndi atu ni sibuka ana sikoa wanya tem utwa ma fro sibuka na so aje su sikoa masa ta sa tem we enye be ji memedro amwaw ese ufie o meme enkola su wo ho ese otimi wo prekesin ese oworo wo chese o yire na wa no ese o sanya team legal wife na o sanya de bay se wa broni so e wo ho me de be ma de wo pema ma ne ji ho eti yese ese bible si anwo ne hia asase ma na kwa wo mieru etua opa ba ku na ka ba kwa de chino mu na wu wo bebrebe te Abraham wo yire o mpram mieru mi suro se ne ya na akwa bi na obeye politics no Gabriel Siedu o furu kwa ban o so wa yiri mienu ade na ka usuro me wa yiri mi sa wa mpram na mbo makọ ma nyo na bọ mama me na me meje obe ma so na mo kokoda e de koda esa se me ye memedro na me no bia na be me ye mo ye din osuru kuntu na be ma ne try police ma osuru kuntu he me se me no a e ba sam timi de pim na bra nyai ade am den se me ye mpese de bia wontu kwan no tu kwan okota kwan na me nya ga bi ewuradia he afa me se me pim no na me pin no otwe ntokọ dem toa no me otwe so afia me sam pa we ye maso afia no otwe Abraham bonamba na ma bio bonamba na ma se so you don't tune mu what the tin to mada bra umumpa da bra nti se so from obumpa je number no ameko number no is 0242 76 48 35
35 NWBM 0242 0242 76 48 35 WhatsApp no 0549 10 15 15 80 0549 10 15 80 Ebiana Brent ma mo yare so me kase jabram ni hodo yare bebrebe na me sentina me number na to dwane frame na me wo ho adura me wa ba me ni hodo na me obi a me kyerɛw me so ma mo amane no yetimi de do mane ewiase ba bi biara nti so amane na hia do bia frame na me be ma ye frame eja Abraham senya me ankunya da sene ye besen hia me da sene na Krobea yanso ya da se eburu adofo eja Abraham nie papa no eneda eja Abraham Heba Center no wate ne nkan diaka eyese obefre one papa no bekasa na de wonti asie bia no na wiei eja Abraham wakyirikyiri mu nso na wode amawo na wiei se Chedumase Rural Bank PLC na dai yadamo asie buru se mo nso mota yachi wiei medi won ho danse de akyerɛw se banki ne huni asem banki ba afia pem ahankuna de wotwe 1980 banki America ho asemi emfinhie aduanan sia and still counting enti yente ne ho asem boni bia nso ewo man Ghana yimu enti se woni banki edinkita ho se ode usika ba beto sika korabia ha onua unu hoda omontoto ye no eda na kwa mu pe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  ubetumi abebie ordinary current account wa ha ubebie corporate current account wa ha bebie savings account susu account me bada achi account ye fixed deposit no interest rate ne ye kama money transfers ahodo no ni nyina ye bi ubetumi abeye mobile money enso wa ha yi switch ne Ghana pay nyina ye na asem odeme se ubie wa account no a ubenya SMS bia bekoso bibia bekoso wa account ubia no ubenya ho SMS sa bre kro na mu ne ye be link phone no ene wa account no ubetumi dia yiska ubetumi diska tum umpe we na apede yi asem odem so ne se woni se Chedumase Rural Bank PLC edi dwa no ebra wakwa ahohiahiem na wohia bosia bi ede aye adwuma ana wodi atwitwa age wo ho no ye bema obi so ya ban adwuma yeni ankrankra adwuma yeni ana se wa na wo ye wadwuma akwanya no aba ma wo ye shares ni nso wogya so ba ko 10 pesos to 300 cedis ko ubenya dividends anuanom ye head office no ewo se Chedumase kro na mu nso ye san wo branch ye no nso wo se Chedumase eben edwa no eben se Chedumase dwa no oba adwura ye branch no eben GPLT for dan no oba kwa abri Kenya ase a ye branch no ewa abrosanse hwa Kenya ase station hwa oba anwunaga je ne dwomu a eho nso ye wo branch wo ho oba Kumase habo a post office no achi asanwase kwan so ye wo so tafo ye branch ne be crab 600 anamofra true school no adum ye wo boss FM achiri ho ena moshi zongo enya no branch no wo second station hwa ye wo mobilization centers miensa ba ko anyina su in the Jurase Chedumase municipal ba ko chechere in the Fija Kwabre North ena ba ko adwan in the Mampo municipal ena wi bibi nie na opese wo ne kasa se Chedumase for number 0501 68 2737 ena 050 161 7924 unya fresh akoma we ya se Chedumase Rural Bank PLC ye beje so ye no be kasa ye be boawo ni a kire nsemu nso de amawo nene Asasu Herbal Center ye ni edi kubi herbal powder no aba enuanom ne adofo kubi herbal powder eje tuato se wo ye oba o ye bema na wutie mi a ena wi awunso brenie menua bai wo de obeto na wo de akwa akoma wukunu menua ba mei onso bema na aboto na wakwa akotoku bi heba powder bi kire se ba mei ebeboa wo pa emema no bi wo ho a sebe wagye aboso nanso watumi aya ye 2 minutes ma ne mpe enkaja ne de no atwekom afo ye kete ehon sansa
ɛma no mpɛ mesrɛ wo saa nneɔma a wonamuo nyinaa tete a wonamuo nyinaa no dodoɔ no afiri saa deɛ no wonkyɛke hɔ kɔna kɔpɛ kubi herbal powder no bi kɔpɛ kubi herbal powder no bi mesi sɛ yɛ kube nsuo na abɛnya a wobɛsɛ bi agum na waka num anom nsuo dedɛɛdedɛɛ wobɛsɛ bi agum wobɛka num deɛ hia ne sɛ kubi herbal powder no bɛkɔ nipadua no mu ɛbɛboa wo paa ama wo mɛnsɛm agyina brane wa wo mensem nye nyafe na akoto spray bi spray nioma wo beto kubi herbal powder eye organic na ye natural ibi na emoa wo ba Otec FM ahwehwe Asem Beba Dabi before no a ubenya biato so oba misty herbal ne brezer rekwa umrumu a ubenya biato okwa Freddy Mens ene Colinac ewo Ashtown a ubenya biato ofa ata drugstore webu akwa Kufodia station ho ene ofa ata drugstore ba kunsu mfensi adankwa ame ebi ho ene okwa top amazing tafo pankro no a eho nso bi ho smart herbal wo bo ase fodwo herbal Asante bekwai ba bia ye ton no bia wudi ewuram so okachire so woni bia doctor number ne eje so for Samoa freno na on ne nkasa ba bia obi odi bi bebrɛ number ne ye 0244 16 66 02 0244 60 66 02 ena 0243 50 5775 wenya sa number yi frese ya na one Asasu Herbal Center nkasa se yade bi mpo na abeda so na wako a enkwa papa ne beboa wo na wama unura ebeboa wo pa ena digital herbal for ye ne adi grow fine herbal tonic no aba na anuanom grow fine herbal tonic se wonyare mpo na wono numbia ewo all the necessary vitamins ebeboa ma onipadua na hoden agina brane ena wie hwan na etie yen ya na numu ato a wako a wontumi ni die koto grow fine nanom wonsa ne wona nyina ye otititi ena oje ho enye edu anadwo a wontumi na osori anopa honam ye omre koto grow fine herbal tonic nenom wo ye oba nso na wonsabuo mu nye wo de ne makora wo de ne be bamroso waya ase ye o ya wo de ba enu obi nso de ba 1-2 days na twa wunya grow fine herbal tonic na wono nom a wawie aduro wei enioma ye de ahwo nti ema aduro ni gina ne ho so brane prekope wati ase oba Otec fi akra front desk obenya biato ena ba bi eton no bi outese ye ka ni nsu twam na e pai grow fine udende ya kona kutobi na aduro ne ye number ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and a simple plus phone accessories Kumasi Krobea ye mu an ye wo onuada sani a wutie mie obeba Kumasi ha adehyeman se wugina kejetia Dubai get2 animu ha abrosane ani kejetia Dubai no get2 ni ye opposite no for bra first floor ha simple plus aso kese ba ko ena aba kejetia nso a enka ne ba bia na toilet dan ne ho no masala chi ne nchen ho no simple plus wa aso ba ko ho ye kan se wo phone accessories a eye kama onye me kan for simple plus ne phone accessories no e de maw so wo pe phone charger o pe power bank o pe phone batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ya choose simple plus de no kire se ne de no e na ye papa so wo pe phone covers iPod any protectors phone accessory bia wo hia bia no bra ye nchen ye tuton ene ye to ne nkronkonso e de di adwuma ye number ne ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and a 3P garlic mixture no and also ye dro na ye piwak natural health for and akofa se dro we diaba onipa da sani all the time ya wo feel very weak wo onipa duani mu wa pone wa poso ya wo ya wo da sori ana ho ya obasa wa hwe pressure no baby a pressure ne nam no wa hwe ye beku o beto 3P garlic mixture duro bi na nonom na duro ne ye me pa cha cholesterol wo soro immune system ne nya dwuma yie wa pone wa poso to de bi kura no ho no wunya 3P duro bi na so no mo a duro be di wa kagina mu ebeboa pa wate aduro we natural garlic wom baby ato aduro bi akona aka so pe 3P a ubenya bi ya number ye 0248 928824
ɛna 020-100-0021 awia nyame nsa wom herbal center abrewa basnade ɔwɔ sɛ paase bɔdwo sango ɛna awia iwu tie me na sɛbesɛbe awo ɛho ayɛ den de ama wo sɛ woyɛ bɛrima anaa ɔbaa abrewa basnade sɛ wode ɛbra onimehia ɔma waduro menua baa nso bɛwo bɛrima wobɛtumi anyem ɔbaa no ebi awo de ne yɛ mmerɛwɛ wɔ mpam ana wo de ne ye namu yade wo de ne ye hernia ana prostate no na chemato aba ho wo de ye hepatitis B ana sekre se hawi uobi udompemu na abuo ana se stroke yade bi hawo etwere yade stomach ulcer ne blood pressure koko nyina no abrewa wo ho aduru wate abrewa number eye 0246 45 0718 0246 45 0718 ene da Ibrahim plus capsules no eno nso eye adura sa bredi so nya bi na se wono mo anokre ebeboa ni padua no eboa memogya di afurusa na eye enti se infections bi hawa ebeyi afiri ho wo ye oba ba ma wa ye mre wo mpamu a ebeyi afiri ho aduro we na se wono mo a eboost hormones no enti sa wo kura ho aye wo den na wono nom da Ibrahim plus capsules a oba ba ma obewo wa wuntiri mo to asintiri twetwew da bia na oni padua ni mu aye otititi ya wo nante kakra na wa bre koto da Ibrahim plus capsules nanonom da sebra mixture no edemu yade na hawa ebe body bongarat wudi nsuo kan ho ana nipaduam ye ohene wonsabuo mu nye to da sebra mixture ni bi na clear ha oni free oma umoja awe entiamo akoma brepa to da sebra black tonic wanimu aya hoya no wanumu atu a wuntumi ni di no ebe yini nyina afiri ho ma wato oba Otec femfia ha wobenya da sebra nuo bi na wato ye number ye 0535 01 0442 0535 01 0442 and now we a happy birthday to you Udide Owura George Adomo underground and surface manager of health ewo Go Face Limited Prestia eja George ene wanya afeko e de aka onfie ho na wa wo de hye dan yakuma ose ene ye wa wo dai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyira ne nkwa hunsan se nkan happy birthday to you arofo ne ade hye mapon me din de Krobea nana Yaw Asante